so kra ah we obobu so beside dey he achi okwa baka so na da woboa Sompa boa so na da con straight Asemba eno de wa na waka no kre nemo do be no sa na we obobu sam side dey other now na won con straight enti adwaman sam ne sa no ma no emoa ne de no asibe akofa sa asemi ba ya ne ye wro me ka wa fa ma bati sambi se enu kwa asem de obi ya mfato e de na chesa anansesem oto a eni anansesem mogro emogro wa anansesem ozunu ya so enu ti no abo asibe ene wo kra ne kraman no de ama kraman de na ye he no kama ebo adwaman wo mankora nyina hu ba wo kra se wo kra di do a kraman timi ni wo kra ni do da wakira wo abote oyesie sa wonyeje ho now se nipa kwa no yire kwa sabin prayer mo ye na se wokrokro na ojeje ho a na power ne sole ne kwa so a eti okira ni mododi na okira de na enye opi o obi ani dem obi ani ya bawo empress obi ani obi atinye nya obi ani nya atwom we ya kan you obi fitinya na sabe obefa nyame ya fawiase ansa na ye befa nyame ye nyina sa na ye kwa so me mo obi adi ye nyina obi ani osom sabe ye twa tegale wada roma e wo kwan bi so enti ye nyina no wo abrampa de won e bro ni betima fanka wo divorce pong wo kun so wonti de wo mu nyina de se wo fo so asibe no na wo ka se bi na wo ka na ya ye opro de bi nam soro e bi nam ahoma ho e bi nam dua soro e bi nam fom opro bo ntimi mfu dua na abo asibe no woni opro no ye pepepepe wo opro abusuafo no bi sai se kotre ene cheche ene mampam omo ya nnuafo so tia se ene odompo ena fox saabo na e friend fox no sakrama no omo nyina nso ye one family so ansa na wo ba kanka bi ne sonson no ne ayimu kaka ha omo nyina nso so ye one family eti nyankopon no bo no ma bebre ma yesese na wo se otimi hu obi akra wotimi sakra opa de wo se me ba no ana so na no me kom ekohu se esikafo omo wo America ye bo brigade mu ne ade no se ye mabusua omo se me minu omo se meko na hu e Michael Jackson se o se me brother bi pa eti anu se me hwe mu no ma hu so fi mabusua eti kwa branson kan de kwa mna bibia boko me hoye okay ja wakwa payiri ntimi na se bia kana de wo ye mi ano de pa o gwen kasasa de bi on otrashi a yini film o kwa mna ni me bi wo no ekwa bi so no dwumadi a yedie no se ebodin na ye de ka asem a wabodin na ka asem o sesi akura asem the chief producer usu din share oh se o si ka asem form asem ha na ni no enye ni pe na be hu sa go no odi o asem o ka no na me na asem ya ka me hoye ewi asem fo hoye obi ani mfato ho wo kasa na mfato eti fa ho ye mfato ho o dabi fa ho ye mfato ho mfato wo wi ase ye to ne me ye mfato ye betoi obi a odi asem bi atimi de obi ye mfato kata chaw ya wa otimi kasa a friend say aja ho anwan tama ye kwa yentia na oka se kwa mu yambudu kwa mu yambudu ani ati ani kwa mu yambudu akwa ye okofa milo konko ya aga woni kwaje ya epa gu ne hu yanim na ade ni wo mu no ah eti kwa mnaja nyanyam no na kwadi vuwa ya kwa ye wan to be ma me to be me to ma na msumi sa to be ma ansi wa anya ntafo ba mi dia bibia boko de Pacho me de metam na ma. What am odi for? Kwamna yankuya nim. Abrot ya so the time na ma. Ebiti Me de ama no da ma. Oh kwamna ya nye ho sa. Who you odi for penny and nipa bebra ni da so. Ba ka so mo me kasa kakra. Mintie. Me susu si obi o. No no ko da si obi. Oh you say for na say wo. Me nwa no se kofo. Ah okay. And at despite. Okay. Kan Japan ya me bra me to me se wona chi. Okay. Bisu nyi packet wa sa. Oh yes. Anti o ka sa. Acha say Ghana ka ho. Ghana. Wono kwa da so am free ha. Oh, Debbie ono free ha. Ono ntimi ni MP wa ha. Me metime di MP. Okay.
Already am say can be better. You never go court. Canada Japan. Ebe suffer nim pass so I say o man panyin a. Ko be wo me stage ko nyina me twaka. Me de chamo mfa. I don't know what you're saying. Oh, beto. Me to station my oye twizai. Na na ko be fufure. Dabi. When I did him. Ah, also beto. Oba ne ho fa de chase no. Ebe na kare sa no. Oba ne ho fa de chase no. Kwamra na no kra. Afa na ma hu say no kra. Kwamra woni mam. Kwamra ni mam. Ene de wa kam no because na me no na tesoro. Dabi. Oh na no bi. Na me no na tesoro. Me ka odi si fom na nya sam keto kwamra na woni madwuma no. So oba ne ho fa ne chase no. Afa na mate wase. Me nkabi. Yo yo. Afa na mate kwamra se. Ban ho fa ne. E tu ni gabro sa ne so no si fom. Ah, me say e kwai of us si fom no dan superman kra nkeye. Superman. Kwamna, me ne na tawo ye butu wo sei. Ah, kwamna. Me say se kwamna hu oba ne ho fe. Anasa ma o da bi se nyame abode ne ye kan. Oh, kwamna me. Ti ofoso. Adio bru ye bi. Na se dia no wa nyo nua no no. Asem na me ka. Se nyame abode ne ye kan. Adio dia fa ne ye chesie. Na na mami. Me pa to me ba sa eno ma na seven prejudice a. It was from them. See what steps in the bear 5. No, I do from. And then that's some what can nothing. One and also the mango cocoa. Mango cocoa, so your pay. So, then, or you need your picture betray. Not come random cuckoo, but the cuckoo could see. Come on, picture never. One was some in the waka. Has someone move on the serious was say. Or banco quana or ban who fed. Any a chance, no. A more do power. A more. Why are they? A friend of Matuasi. If you know, come in to one name with that. Then a Quamana, you might be brave for we are seno. Then one for being for two banana and quaint for the other can you be. No, first, when the mammy for say, want to die. One more minute, poor quab and talk on no more. And then may catch a one. Or more petty, or more mammo. The one petty is Kunyai. No woman in Kore. You call me to me and no need. Now find them come and say, Nam come no fire soon. I saw. I know Sandy or Sandy who me. A deep fear bear say. Oh, come ready bear say. Silence means consent. Okay. I said that and I and Kakrupo Chediampon if you say. Say ye can't na ye can't acquire any more. Krupo Chedia Poba say Yadom only Asem Mpe Nipa a dini. Nansa and a nine a free juada and na ye tabri assembly at to ya pronso. Esan say a brantia ye friend of Isaac Moru. 7 preduasa nani afra. Obibebusa say adenti ena sabre esumadru no papa bia okoyi no si babia eni kwai se osi no enam so ma kasa eba ye no asedanka twedi ampodin se enne ye betumi ato aye yie nwom efri se enne ye boaboa ye ho ye free production room na ye kan ye hu bo mu bompa ya ye ba ena papa no freye papa no ankasa abrantia no si ni fom no ene wa frɛ na wakasa ama ye ho adwiri ye asɛm wa papa no aka nyina ne sɛ watie ye kasa akyɛw pa ye de ama nyina no watie na Nyankopɔn na ne ho ehu ne ho enwanwa enu akire kura wade yedi nkɔmɔ kura wo tetefo so no wono akura boyaba so abompa ya amaye na nyame edini mu no wode akwankyera taato se nyame ya dom ne ya akwankyera ne ma brante no a izo adom be madin mu ntino abrante ne ni betechera yemfa mpa bonta akiri
de papa na we say gu yasum no no Sompa FM seke kwai da ho pa de aka me bo ne kasa no kyerem so kwai na ho sa o se watie yesu frɛ watie ya chopa no na me kura no se de me ho asie adwiri me awosin bi ache me no entina efiri dwada besi ne no me ka kira da sase yenhwe ya no yie yenhwe ye kasa yie omna samwa Ofosu nyame ahye ne ho animonyam papa no ankasa afre ene Ofosu yamfa se da nyame na de bia me kasa asem we se radio ne TV a mawiase a enka 7 period enka data ma behye na mesre se sa asem wo yi enya sidie na nso obi ho atwa ne hwedi mi ayekru mama yitimu nya de nya ba bia na obenya ne saa na dedika no ye beda ye mpanimfo a omudi dwumade we eye Sompa TV ene Sompa FM Brother Foster ni ne mpanimfo ye beda omase because enye obia ni nya saa de we a ene de ye hu nyame ya adoma ebe hu ne saa na ye beda atiefo nso ase minim sese ne te bia atiefo mpaebo ene omo kasaye enye ye nko a ene yenya ye ne wo mu nyina eti Ofosu enya nui nanso be bia keka konde na se ye yadubnu mu ano kunimdie beba na ye mompaye se ye papa no so de dikan be wo bia na ye beda na se because na anodin Ofosu onim se wiase obi ye wade na wo huru ana se wanyini che obi na wo haja o se kura no enya yize o e ma akoma pagya tine anas krobra sante ko se twede ye to na hi se wo de ye na ye to ye mfa ye de nya mfa to ho se wonu wo fa si bi ofia na se unya keto bi na Ofosu wo ya ade na wo challenge na no bro so a in fact ya na we ne be ka ne se ye mfa anidie na ebuo entse wiase anya branche de nko a o ono de 7 previous wanya agefo wanya obi a ye ka ho asema na da apie na no na de bia ye ka kira manfo se wuti fie na se bibi hawa na wo so de metram de me fele ubewu obi was a problem we enso obetcha fidie so aka ne boni a woye abrante na good say waka opam aka ne boni say papa ne fa ncheme obi wan ko betwi tan say me baby am say me onti binya me hui a wode bebo aduma bo adan but abrante na tima betra say ade a Ofosu na ubusa no no say nti wanu hu wose manu me hu papa baby obi am say fa cheme eno na ma papa no sebe ene de ye hu eti ya basre sa ofumu nwia kwada ti ne yede sumie so na dwene ho sa sema me ka kire me nwia se wo so se wanyini ho me dwene ho no man ka ne yi eti ma memfa a chopa nsi obi so na sabe Ghana de bia meka a chopa Ofosu eni ma chopa na so kasa pani nyina ne me pa chaw eti Ofosu abrante na da TV so no abrante na da ho no o se na ni kura o hwede wo nifan ya eno kura no hwe wakata no kata kura o ana ni so ya hwede se ba ko enya problem a ai wa highway no ani ba ko nya problem a se na tie bia ba ko na eno so be yi enti we dim na ba ko no hai enti ya papa na da na se onko so a no ne enkasa kasa ya de abe ho asia mane pa awama ya kwankyere nyame ya domo kyena se kaso mu dia ebeso na nyame otumi wose abrante kokko no metini no minim so ye kokko dia wose abrante kokko no ekasa yie pa achewo onu se nyame di ni ho afofi o ana we no de no oginamu nyame di ni ho afofi pokwa bena bra sa wo de wo tie voice no oh yeah o ma me tie bi ye de nyame ase se de ya pem so akodu na on say a free Monday be na mass make as say eni no say on tumu ya e betimi aba amna yi eti we ni kasa mu no so on tumu ya eni e betimi yi na emo so o yi ye no o de agu baby papa dia e di 1000 years club betimi asato di na dia den aba na o de nstan kan yankopon say ono an kasa no mtom o se watie ye eti watie de ngi say ni no wo ntia so ampa no wantu angu okutane kama
I was saying gumi o se matie mu wate na say the way o matie mu wate oh say matie mu wate na o de kasa no o kasa 3 times o se ne 3 ye ne yen ne kwasem ya bre wa chopanim ne kwasem ne 3 nkwa na ye de nyame asese Asem Mpe Nipa ba yi amanipa bebre na nya hoto ene sede amanipa ahomachichire wo mu no bebre yasane wo mu akanye sa enka bebre wu bebre ahye ka bebre asɛn kina de akwankyere we na fa o ebe enka se ebe o fa kwa mama me wo de mama nka de me ebe fa ɔno ananum ton se yenye enye me na me ka nyoma asɛm na eka ya bro tene ka ɔno ase yenya akwankyere ma brante na ni bɛda yi ebe ti ɔse mfa na tena ba bia na ɔte ne kwasɛm enti nyankopɔ ya adom a etina ɔse ye bɛyɛ ɔse yeman tena ba bia na ɔte wo studio hɔ no sabe pepe na yenya akwankyere no ema no ina se jani be ph na tena de ho kuma se enti tina ye tu yourself ready for dom ɔkyena o me try nsia kyena nya asɛm anya asɛm kito papa zuo twa mu ya me ni be diduma etu ofosu ha adwene bia etu ofosu ede nyankopɔn ase eni no ye nyina no ye nya ne ntie se ensɛe onya ka se beten de ensɛe o se kyena wa kyerɛ akwankyere no kwasɛm sɛ yeman tena ba bia na ɔte no ne yenya akwankyere no wo ma ebre bia edi a yemfa de kɔ no ma no ye de man wi a eno tie kyena de ɛyɛ asɛm kɛse o dwumadie we so ɛkyena yizo abema ne nsa so ho Sompa Asem Mpe Nipa efiri sɛ nyame wotumi me hwɛ bɔ sɛ obi amfra fitaa dabi ye nwie ye di fitaa ye wi ne Monday sa kyerɛ fie Monday no ne Monday na abrante no aba fidie so abadase memi ogidie kese wo dom be mem so o kyena abrante ne beti ne kwasɛm efisa asɛm no ba memi yam nhye me enti na meka kyerɛ abrante ne sɛ adie bi ode ye papa ne bia on pan free na koma na onka busa na se oka no kure no dia ebeto papa na koma so tie enti a chance nkyerɛ ni besi bibia betimasi eti ya bo adwada de me wo gidie kase wetima ye o tu no tu so tuofo on se bra o ye program na se eye de ye nipa de no front ana obetima ka asɛm bia enye eti se obetiewu mana ono o de no anka no e boni so sa mi na me ka asɛm okay se obetiewu na se otimi fa fon frɛ se e bia sofo asɛm o kan yi wanka ne ya eye pressing because wo twasa no onim se ne chachi that's it eti yensene nipa I was say okasama oka asɛm no oh yes oka so ɔse na mo amode mo minimu onim nyina obo usudin obo sofudin obo omrasa modi na yenye 5 ne wa wanka bɔ ni amfa debi oh company bi amfa obia wanka bɔ ne company bi amfa obia ya hweyi ana ye producer wo so ya hwe ho ye because jam se de no so nye o ya hweyi abrotia Ofosu Ewurade amane nsa so papa no afrɛ nyame ya adom a asedanwum bi a ye beto no wa fidi ase de nyina be ya asɔre ne oh na no san said ye dan the mission kom odi tonyom aseda seno a ofa mano osasido ajo nyame dia waye osasido ayeyi se na won fa mano osayeyi oh ajo nyame dia waye osayeyi ya fa mano ofoso nyame aye bi ne kwasem nyame aye bi on se ada no ho abrantie ne beka na asem me sha me kasa na asem a me kan ye ne se me pai bo ne se enke ye be wi adwumadie no na ebia wo bia obe papa minim se by all means all for asem ne nhye ne ho obe pa mu aka akire ne ho nipa bi ne yonko ni bi se bia semesi anaso obenti abrantie bi aye mi sei e wo kumase na me so sei e na me de en mekire nyansa na adom eni asumdie ewura no okasaye e ma ye pon dwumadie na no ye nya call ye free studio hakra na call ne baaye e ma me di pie kwa abonte e kodi nkomo na emu ode te se de no aye beka ye na nanso no asafo awurade a wose ohene akoma eda ne nsem se enso a etene no asafo awurade ba bia wo pesa wo defa ne ho
and what difference no and fa ho ne papa ne said na ebufu hyew ene yaw ahye na koma so no nyankopon megidi ye se oyeye papa prekope nyankopon de ne nsa aka na papa na koma ama watie ye chopa na ye fa seda kese ma papa no ewo mu se ade nyanche de aka don hwere kakra emu ntwe pi ansa na bre na so na so mi wo gidi ye se adameka se ensa ehye nkun na no ana ete ete se porta obi a wode ne nsa eye adwedi anaso odwene onwunwune bibi se ono aka se oye ade no pese wo sei no sa de ye ade fofora obetimi aye se won sei no kodum pempen so se ebi oye no hwenye porta bi anu ho beka se na ade maye hina maye kukuo enso mpese me de ye ayo a enye ye never na se onye porta papa nti no mi wogidi ani arehwemu se papa nsem o wode amaye no ochina ebeye adwuma papa nti yemfa asedama no na baby a na yiri wo bia nso yemfa bi emma no mama nyankopon koso enhira wate yese ketecho oba ma se ukọ obi wo kọji ade na se owura de wadafo ekope sika mame fancy na se owura dem no okọ na bi ba fa asedama na yire se bi nso so ama aseda ne nyina afama na yire enti papa ja waja tum de dikan de aseda kese ebe ma twedi ampo ba se yadom secondly ebe kọ de ama ne ho kani asakura mpo na meka se ye beba papa so na ye wo aseda kese ayanka se beto na mo aba no ho ne de abre ne se nyankopon ye adom na bibi atwa wa asomdwem na ewie wo nkonimdie ma ofo so enti ye mfa aseda emfa ma na ye ne gisem a yate wo dwumadie so enti obi ya wo so fi se wati obi nan so ye bi so a what say wo ade bi help so dem abebre na akoso obi wo kwampa wa kan sabatia obi a wo say I niama sesa wo mabla bom dwumadie mu niama sesa e bia odadwure ho office bia ade na okaseti anipa nte anase de ode ye anu nte no so no wo ma no what say wo me so Asem Mpe Nipa for we there for you why bra 0546 me the numbers need to drop pleko 0546 883287 0546 883287 and now 0243 58 another 5878 0243 585878 and now 0452 0945 93 0552 094593 Asem Mpe Nipa dwumadie for yemma ene ye de atodwane gu eye wo TV no so Facebook won so no Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube Sompa TV Twitter no say Sompa TV/Sompa FM kwa wa number no so no obehu ne live e wo wonti ofo so be ma ye hwe ne ye to dwumadie no so nenim say enkunimdie aye nyankopon dia amani monyam no aye ne dia ma bi nso so aka Asem Mpe Nipa ye ne yetiefo nyina nso okay anoti acha kumase man nyina motwini trada ontie Sompa Asem Mpe Nipa echina ensankyerene nyankopon ye no ochina bi besi odwumadie we so ochina dwumadie we so ensankyerene besi minim babi a meka safiri minim de mate eno tini nyankopon ye adomo a nyame ne nokura nim ni sɛdeɛ yɛnya ne nteyɛ no yɛde naase awurampempa bɛma papa no ɛno ti yɛnkɔ ahoma no so ɛna yɛfotu sɛm no yɛ reserve yɛnkɔ ahoma no so na yɛni kan fa naase ma yɛ papa sɛ empo yɛsufrɛ no na watwi mu efiri dwada ebesi na yawo yɛ dwumadie bia no na akyɔpa nko a ɛna yɛde ma no ɛno ti yɛmfa naase ma no sɛ empo watie yɛ ne na ɛkyena onko yɛ mmoa na brantie no enhu ade efiri sɛ wɔno ana aseɛ na me ogidie kɛseɛ sɛ de wasie tie yɛ ne ene ya kyɛwpa no koraa no ama amekura yɛ ma hohoho a 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello Maje so Peters of Moonlight we do Peter here as Moonlight ya Joso na somebody enkama amaji ante la se nyamia kumya tempado te nyamia tuda die die say yani somebody de de mjinde grote kinyame ya tempado ka ti say kama system die kwa why no so da o mpa e pa woni bia why bia mo pa e te nyame na mi te nyame de tuma die no na tumaji aso go akete ni die tu akete ba te me wo so bi ko bi te te brandmeti ya ka tre ke iso ani ga e di me se ye nyame te ni pa na ye no
nyame bɛtɔ akɔtɔ akyira no paa nti ɔma ne yɛ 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 daase. Okay. Hello. Udin baby afrefre. Abrante a ɔto kɔnɛsia pagye sisa. Odifo Isaiah. Okay. Aja mebo omnani emnani sewu. Oh, aja mebo din dati emnani sewu. Ha! Jamia ya papansia tanga se pa. Oh, Oforisuo. Yeah. Esa Jamia da Messi a pa pa na se pa de mo tu. Na to bon pa you get your corner just na you fun ya menye oh Jamia ya Yami shira mo papa tim ni nyina so fu Yami shira no omro ne ana yiri nyina Yami shira mo papa akuma fo nyina ko papa. No, okay. Hello. Udin baby afrefre. Ba se mka first na tim ma si grafen ba so na ho ye Sompa ni akatu apenti me ho tene pa. Ya de ami asepa ya da so fana asepa so waji atum. Na ama asem ni nyina so etweble o nyame adum ekina wonders ndi e. Ya twa ya ti no online. Ya twa papa se je o mi nyana ni ase. Ya sun biaba. Okay. Enti ochina yamfa mpa bon tachire e wo Sompa Asem Mpe Nipa. Wochina ensenchirani akrupo twedi ampon ye no. Wochina ebibesi e wo afidie we so. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Yeah, that man. We did the mayor we see and free asante be quite dominance. Ene yanchia nana se kwadwo be kwa man hene. Ojo Sophia. Ebia si etimu hu ani. Papa idie ba ya tumi ni nisio. Na me adom na sie hu de oye ya. Yemfa aseda me nyame. Yemfa nhira ma papa no. Na mu via mu ntu adrava fofo. Eni wo ma chem didie basabasa no. Ye kwa ha ni akoyi wasia. Nsi ya no masa apae to aso ni wo mu ko na muntu adaba fo nyina afo na mo fidi kasie die ne nyina ye tie pa ba mo live ba no wo mi ho me ni mo won ko ma kire me fremo na me ni mo adi mate. Hello Oforisuo. Ye Oforisuo majo maje Sompa Nipa. Oforisuo nyakopon shira no ukiro ni nyina ma ya die. Amen. Oforisuo me se efi joda no uga mo musa afeno ifat me wa ho saa o musa wa bonu de back no me wa ho saa na asidanke nyankopon so se ye hu papa no na anwade bi se be koso nyankopon ya adoma ifi o chena ko nyankopon shira mo no nyemo kese na mo program no enfi na nya gan hanko enko na nimu ankasa na me shira o hinire wosi mi ya na pa no o mwa famwa ene wo so mu to kara o mu kuna mi ya dapa ya ni nshira mu nyina obiti Hello Oforisuo yey Oforisuo telephone me ko ya da masidi bi ya juma pam ye e free man de me me wa ho papa anya asem ketwa me me se ni ka me to be idea me na am stay the am mo help kan ya tu obi mu fanya futu mama wiska mama ni shit chinchin wasu mama ni sita nti inteni feda ma tiye papa mo ya mi shira mo pa ne papa no aspedita ani ebe ma no se ja wanya humo bo e kebre okay na on fanya futu ka proto okay. Hello. Udin baby afrefre. But family ni Christian. Kasa free Christian. Yentio. Na sanga me pesa me kaka. Ya da nyanya shepa. Say papa no, yensa mo sanga kanu. How say obetumi ayi. Na say na ni da na sunta for why you do that. Adam was a pepper for more anye ya moya na ya no su be shram and I found baby no. Remember aba no petia no ye hu na ye omu ni so we ye kenu no mu nso ya sala. Asema pe ni da kumpa enya so na ye bia. The big do what time o so so ja wo ka pe e no so pe ana so so. The baby no mu so so mo fa na driver so so so. The baby
no ti wo ho e be go tu e da ko mo tan the dynamic no be happen to the moment. Okay, hello. Oforisuo. Yeah. Oforisuo me maajo. Osei Mpe Nipa. Na akom te se. Kama echina kumasi nyina hwe nsenkyere ne Nyankopon beye. Mise Oforisuo nyambisha mwate. Nyamete ase. Nyambisha pa. Nyamete ase. So na redemption na tume dia wudi na redemana yankoso. Oh, kire na yumbe media je papa. Oforisuo nyambisha pa. Okay. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Hello. Hello. Udi baby afrefre. Hello. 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 Free Asante the Kwai. Yentio. Lady Adakwa, the free Asante the Kwai. Adakwa yentio. Nina, Mob of Homo de Papa. Maya de Papa. Okay. Maya de Papa, and this some of the Maya. The number of Jumana Modino, in Samo. Okay. Sidani na ye wodi Jesus le bo tiny yame ayi na ye wodi Jesus le bo tiny ma bai kete le wo o nyame ye wa ye do. Amen. Papa, Papa. Amen. Let's see him from the at the top of them according to some and start him. Now, you see my baby, I'm with this guy effect. Now, on some on to me from our Monyama Moya. The capacity and the pipe. No, okay. Yametia say. Hello. Remember, Kwajo space. Yeah. Kwajo pump to say. Yentio, Yentio, minim dientia. Minim dientia, Yentio. Oh, Boami. Make a min quamaja, become demo. When change, say snow, if you and answer Jodo. Ya papa and near to my fatiguia, Munchen and Bible, and then the young name if a pipe one take. Monday say no. Near Bibiana. Imagine no. Okay. Any panoa or no obertiani in a sechna. Also shadwada. Your dear Dinyamia Juma Yamidin a year Jumachno. What say your bocas ye pa? Hello. Hello. Would be baby a free? But your family, Emmanuel, because of friend career. Yentio, Ima. You open your damas and little media moody. Yankupo. Hello. Meet your pa. Career. Say, oh, Casana TV, no dear MYN. And to show TV no. You. Yet you. And I'm asking little media moody. Oko Sompa TV a brantie no a 7 preduasa esum adru no anani efra no Oko Sompa TV no so awoda so a sabre no omanfo dodo no a ehwe de nyame beye no wokyena entiakyena da de yemfa mpaibo entachire eno ntino wokyena Facebook no 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana troto ho na kyena ba bia wo bia no hwe bi live na hwe de nyame beye no kyena yen ye de da nyame no ye na dwuma kyena efiri se sofo no se nyame adawroma wa maya kwankyera yenyema no eno ntino ni nyina agina papa no so okyena eno ntinya yen Asem Mpe Nipa ya ho oden na mmom no ye de mpaibo etachire entu so fa mpaibo ta yechi se de beye nkunimdie beye Israel dombe madia hello Hello. Udin baby afrefre
The family Cynthia, because that's your boss. See you. Oh, let's say you made a program media, my show much as the whole junior and Cassandra, my zoom wedding. So, I'm a bayan such a nature. Oh, Sompa, or the year master or year on 1 hour, some begin on my year. But what's the mama? Because my so TV in them. Ah, what say, BB said, Yanyaman on Yamia Duma, what China? Said you need bread, but okay. Hello, Osei. Okay. Well, China, you just need a little bit Okay. Also, the life for the Papa, no, Oh, there be a man, you know, cry, Papa Nankasa Frey and ne. One take you made the Fitias, Papa Nankasa Frey, na was say a bo. What's what tea ya chopano? What's Metiemo water? Metiemo water? Metiemo Namwa chopano, a metie. Na ama was saying at you be a and Asem Mpe Nipa. Hello. Amen. Hello. Hello, Osei Obema. Yay. Osei Majo. Yay. Osei with the wild this year, and I could do my seasonal film TV because Africa. Osei. Kaswa. Kaswa. Osei. Si akwaje wo Kalabule Junction ma me nwie nim pompa. Yo, na akwaje jo so one Kalabule Junction ko na. Osei the tente, me fa kwenye wo sino me ntia me am papa kwesi ba so a o se na. Brafo ya me bon pa se nyame san yare. Okay. Also, anyway, Uria Keti, Mania Papa. Now, the message now say, Nipana or the number say which now boa minian. 1 million and intimate. And need the name for any Piana Cania. It is with me 1 million who are there, which my idea I can. Damisha made my palm mobile. Kati. Yes, sir. And you will be never to Papa Noa Casa Brantian Casatia, no. Yes. One one Casa na I tear you suffer. Say what you and you will be never na Papa no kasa say abrantie no si ne kwam e ma ne ye ne kra ya abrane na ye ne ya nanso watie ye sufre etie ya chopa ofosu mo som papa nyamishamo e chan bi ya ka na me chiam yam club sana fo na hapo okay hello ofosu ye Maje Sompe Nipa. Odisha kwa kunemi duwedu wa dansi bofo. No ke kache bofo fo nyina se chena muntie Sompa TV Sompa FM. Enne me hu se Sompa sa Ghana futi pa. Obozo uni Ghana overtated population no enne obi a he Sompa TV. Chena kura dia hwe bebu so. Ma senchena ni besi chena. Ma enne dia ma bre kwa banza mitunku abofo so. Na me for akunya we na mintia bi hwe we antinya ko o 60 years on fa Sompe Nipa go me no ka say opportunity hu de na pata so you know ye tia ye da papa na se ye say na mission pa say radio kana kuma na wetime so ya pa che mu ndi o zo me ka say ko ro obi aba na mum ye say ya me adom e china enunity a na ye watem bi a e betimi aka. Okay. Hello, last caller. Hello. Udi baby afrefre. Yes, Frefre akwati Aboagye Oforisuo kwati kokotu. Okay, kwasi enti o. Me da mo afi ni mo djuma fa mo ya de papa fiti be na wo chu butu mi mu ha na mere. Na de mo ye ni de mo ya de papa nyame hira mu papa no so ye da na se. Onti na ni mai o kira ne ye da mo afi pa. Okay. Ne do ofre no nyina besie. Enti ani nyina ehwe yen. Watchna da Sompa 93.1 yeko Facebook no Sompa TV Ghana YouTube no abogafo ade no so Sompa TV Bosha search engine subscribe share na afoforo hwebi ene watchna
na channel Facebook no ni nyina nye active Sompa TV will be all eyes the whole Ghana enti no yenka messages kakra efiri say wo chana nanka say da ponda omo answer na brewati abeka messages no yate anigisem agoragoro yate anigisem papa say papa no ano sede na abufu ahye no ma na nyankopon nam na adom so na atia free na koma ho atia free na ni so no eno kura me dia seda kase papa no pa wo ye nyame nipa watie ye pa kasa ye enye kasa bia na ye ti be kan se kasa pa ye okay du me bia nipa de ye kan ye kasa pa wo oh yeah ye ne be tran fidie su yi ena ye ko kan se ana ye kan kasa bi ma papa ibufu yanke ha nipa no betran oh yes ti sai de wo ye mfantu ya mfu se ye ne ti radio su du me bia enye kukuku ne kakakaka no na ebo radio se obi betra fidie so na so wo asem bi na the situation na no wo den a ye na sese ebo ano ye na sese ebo ano kasapa sebe nananom ene katachewa daroma ye hua bibi free ne woni ye mpanimfo a omo ofie ne sebe ya boafo a omo boa ye boya baso eno ne ma ye kasa na ato papa ne sebe na koma so etu we kire se enya hanko wo ofie o wo abonti o ba bia wo bia se onya kasapa yes na wo bia kasapa amene na na busua mu nye enne ne kasapa nti enne wa hero e wo busua nim eti we na ye tu ye nwan ma o se na obi frɛ wo se de ye kan nyina chi no aroba fo bi na fit ay mate fo bi omonte yo na ebi a ye nwan ono de wanya ba bi o omo mutimu nya mu de se bibia ni ha o ayo baba Sompa baba Sompa Asem Mpe Nipa baba Asem Mpe Nipa emom sua kasapa odi ekodidi atena bibi nyo na fabra sua kasapa wo yo ba sua kasapa ma wukunu kwa ku meneze odi hebi mo mun kodidi atem say ye wo ho anti papa no kra no ya papa no me maka so chanyankopon ya dum na bibia ya adwuma ye ne be ya adwuma oh yes ebema nipa a lesson wo wiase oh yes nipa wo muade no sebe yesi akora pa de kokwa hu a yedai mo na we kura kakra wi afa ne ho afana ni so na nyankopon mo na okira oh nyame beye na de bia gidie yesi tiefo a o mukasa ye o mu nyina mfa gidie ntachire yesra sofo akese nyina wo Ghana se ye papa na kasa ye de papa de so far no ye nimba bia wo ne momu no ye so no nyankopon so ma ya kwankyere se yam pentem se ye fuka konkran na yakon ho debi ne momu no nyankopon hyen ho ni munyam ne nkunim die ye dia dachena oh ye papa no onye fom se afi ne nko obedidi okay ke do gas okay enti ono oyibo na china omo so omo aduane omo de nyina no omo a reserve eno mo do omo ye futu otu china okay ke do be ma waya de so fo mpanifo nyina fo me fo to watchna na onyo ko da no da arota enti messages ni bi ofo so ye ni gisam nko ana nkofo nso e kire se wonu mani age na Kwame Owusu Thomas was say Sompa is the best among all Sompa ye demufo a ekome was say excellence TV show yes edwumadi nso edemufo a ye da se papa Vivian Chase sister penyin so ehwe ye efri eye Gabon Libreville was say ene de nani age papa na o say ye de nyankopon ase na Kwame Owusu ese nyankopon enenim de eye Efugu Edward enso de abase wo hwe ye efri eye etifi epoye mantemo ye Efugu de woni ayi politics de me so yanka de ye kan bi why ye hwe ye nua hana jesi wase ye nyina etie Sompa na wontie obetie he yeda se oba pa hana jesi se wasua ne papi na afri saa ye program we say so Crystal V one so UK abrochimemu ye fan ba ko kese pa no sister we salute you this evening was so ma ye nyina ya dwom of also we wabedwafo na ye da nyankopon ase ne wase wate asempa ama no anigye emro so sanso so na wase ye adwuma so ntinyankopon koso na onhwa mata mayanka se kire wai ye hwe na ye mfa Facebook na yina nsana ofo so be masanso na obapa Christian so de abaso ma ye nyina ya dwo nyankopon koso nhira ye ene ye adwuma pa ye bo
we momina we mohina one also source Sompa number 1 yo yeda se mafia sorry bills on Yankopon enshira ye nyina of also yedi senior fa ohima se wa de pade no ento also omaye nyina ya dwoma me ampem da ko a ese program adesua ewo buso pa eno ne Sompa Kofi Asante so ohwe free South Africa Pretoria to be precise yeda se Nana Jessica pa ese ohwe free Amakom Total Filling Station ho nana yeda se nana jenim boaten so de no na chese yede ye tu apo so for so bema ohwe free Hamburg abrochime mo na yire mama Patricia mo also for so bema enya dia obetimi atwen se wo kina kura ma sa ne ho epre no na o se ohwe se Nyankopon ebe na wanwade o kina nyame ya adoma wodwumade ensu nte no wo se nchia kese nkomo mo na samwa bema na konta pemu ene ye ne abedwafo ni nyina ochia ye wo se Asem Mpe Nipa ne Sompa nyina wo chia na ye fa hana de no ensori wo se ono so esuane mapi na ede free sa program we so for so ye nkoso brepem no ye be sorry ade aka nyina ne de beba ne nyina no ye sa de betuja okay na messages na ma mi akura mani age se bibia ye digidie na techiri bibia ye gidie everything is all about faith gidie teacher bonka ewo Asante Aguna ono se ohwe life omu nyina se omu de empire bo techiri etienko Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana na YouTube no enso ye Sompa TV yan subscribe and share avofro hwebi na ontie bi sa na Twitter no enso eye Sompa TV Sompa FM na ye ka che wiase amansa nyina se yesire obi ampa ibochena obi ade ne yefun if you say ochena eye da ponda awo chena ye fasting echena osofo be di anim paibo cause echena no e wo se essentially I was essentially china ye wo gidie kase ye wo essentially kase pa ochna I was say Nyankopon eye maye de wo ba no anya atrase de wo ba no anya atrase abrante memo akwa aba bibia boko de kasa den hwe microphone mame pacho nyamiado oni nyina no pacho abiem kakra pacho nyamiado me hoye da me ko Asante Mampon yankroma dodo no afa na tena ono ya na tena no obo o ye be ma so Sompa FM etimi hu no a wo samampam ho ihu no te bicycle so ihu na am so fire I say woo I just say my body champs we fidie so nene no e wo fom me nua pani no nya me and the home and pobia nim se fa na tena e fini kola abem na sa no kasa sa no kasa na wompe oh ojeso e bro for kasa tena okay tena anti Michelle sama pemo na we say kola bi na kobo na manie o kola bi na kobo na manie kola bi na kobo na manie wo sa boy no me ire fini din kakra o me kobo na manie say Asante kasa say okuni ni trenensa yantumu yantuma yechi ti papa yi ya trenensa no watum oh I no quite credit kase oh that me there say obi wo ho a wo hwe say wo chena brante ne bete no eye papa no ani Nyankopon tem asem etina mdi ka ka choma fo say nye yen Asem Mpe Nipa nye yen ni tumi ere tie ni chena nemom no ye de gidie ta akire yes I would for so ye program so oh yeah o chance o bompa ya nsana we aba e de gidie ta akire nyanya sa and Free Gospel Church what's that there we na ye kan no enu o chana sabre no ne nkunim dia ye nyame dia we na ye kan sa no ewiase amansa nyina no ebe hu de Sompa Asem Mpe Nipa Nyankopon wo de epono ba ku no bie man empem fam wo enu ti nyame ben se kire na kina abrotia oni gidi ana na sabe papa no no okay so akasa to aso no okay e papa no no okay ni ne pa
Message nyam ko po message ne. Wa mru ni gidie. Wo gidie. Mama katakra ka microphone mama. Odi wo gidie. Mashallah. Ai. Na wonim se papa ye kana asem owusudi no di ka boy. Ai. Owusudi no di ka boy. Mimi ni bi tia papa no di ka boy owusudi. Anya be careful. Mimi bi tia papa no di ka boy owusudi o. Mimi bi tia papa no boy. Wo de ye po wi a meka de nti o boy. Wasi wo gidie se snap ya ba. Sa. Wo betima ka che be pon se. Entutu Gugupum. Snap ya be so. Kaka. Nana. O chance ni be so na chief producer. Yeah. Asem ne ba me bo wa mane. Yeah. O china ensekyerani isi. Ne tia ne say nana no kra ba ko pe. Nyankopon ya adomo a say papa na kasa na okasa ya nyambe ma ne nsa so. Wuni made a e ma me gidie no. Won say wa mi sesika. En wan kasa ye mfa branch ne nyedey emre no. So ne me kire no. Enti say ye papa na kasa na frɛ ye pa dia. Ɛna say mi wo gidie o say mi ni gidie o. Ɛno no wo. Hwɛ me kai say Bible mu ohun. O kai odifo no a eduru baabi Nyankopon ka say onkoto Yesu ka say odifo no subura ne mu ana mon kai me na me de me hyeda na ese okoto ne mana na mo o ka say onkoto nsuo no mu 7 times na ne hu be den ebesane ne hu be fi no na man ni gidi o me patcho ye ntie sasem wi na man ni gidi o enti obisan se masa saade we ya okachem se menko se menko ene se anya yi a enya odai bet wo ye biela no kotom so ne ho ye den efi ena saatamu a Yesu Kristo kwato se papa na wo ne friend se Lazarus na omo wo ho no mo no mata mo na omo ni gidie se Yesu Kristo betumi asane yare o ti ase according to nkomo e course wo no wo se ye de ne to he omo so wo awurade wa bon enkan bam center bam enti na omo ningidie se Yesu betimi ayeden anyane na fra wufuom meboa nanso so Yesu yeden enyane no enti se ye papa na se on na fra ye se obeti abranche na nia se yen ye wo se mi wo wusu be ma se mi wo gidie se mi ni gidie na di ebeti so ti ase se ye ono de a mi gidie no mfa hwe ma ana se mi gidie no mfa hwe ma because mahu sa de wo Bible se Nyankopon so obetimi obeye bibia ma wa se wugidio wungidio be dey obeye ntimi migidie no enka hwe na me okay enti Nyankopon be se ne ho ani bonyam ekina kumase nyina de wo mani ehwe ye enti Nyankopon ebema ensenkyere ne esi na enkunimdie aye nyame emadia enti sabre no eye gidi asem ko ha ye gidi asem asa de mo aboto no mama hiti mrem bayo no eye case bayo no wayo no se ya confirm na onim bebe edikai ba mesko e ba mesko a me frɛ ye no eno se wo hwan a enam so mi hu mesko na mafrɛ ena wo se o ka se minim wo na wo kumase no eno se be ma usuni ana enam so ofosuo no se abrantie no ba mu studio muru no wasimi baabi ani kwa so sime na me na kwa ye me ya na me nan ye me ya ho na me hu se no kure etimi kwa no kwaya ye fa so tie ye nkomo no me tie ni duru baabi na me hu se nkomo na fa sa abrantie no na se me bie masom ya me wotumi now can you say me pese me oka se ne na ye ne ya no ose ne na ye ne ya nani kwa se no osimi baabi osime na onhwe na no yi na abrantie kokko no on de opaacho okasa yi na wedie mate ni no eso kokko na wedie osore se obetitia no yes wotitia no fujo ne mo kasa tie obi a ye hwe na ye be ko computer so adwadi aba ye ba na ye dedi aka no atoa mo so yanko yanim Odofo upe bebi a obekwa ye de fidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre nso achinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress wo nya taxi na plagi a ede obeko omu ofidie won aso e be check oni pedua no nyina na omanya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo ho problem stroke ene esikire yare ene pressure de omote de tekura won bomode aso be free telephone number si
ɛyɛ 0266 593330 ana 0244 017556 ɛni gye sɛ me sɛ ɔmo yɛ free health screening wokɔ a ɔmo bɛkyɛ nipadua no nyinaa ma ɔkɔ a ɔmo news ka biara tutummirika ne fo de kyerɛ dank ahotɔ fie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sire mu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nko a wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho for 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Okay, dem not Sompa Asem Mpe Nipa dem not ensanchirani besi china Panipa memo akwaba emi adum me ho ye o ufiri na baye pache mi flo offenso pache offenso na free baye pache ufiri offenso na baye na me adum me ho no free asante offenso pache ye apostifo mo ye na me adum obi a ho ye na se manya na TSA GP the letters 50 yamba apostifo ko transfer ho ye bedi akire offenso last 2 weeks offenso fa he na ate kokoti ana impehe offenso Amori Amori so de na kwagu na za Amori we kromfo obi bechem je Amori ne ye na ye konfo bi se wa anya yi a ono de sebe o de ba kakra bi ba obetima ye ho adwuma ma ba ye de abetu che Amori kromfo oba ofie ni wa anya hwe na obi e pa position oba kura ba no apapa o de bufu ya de be china se wa ball ka susuro okay isa na ye kama pani akosam ne se ade abeda Sompa Asem Mpe Nipa se enko moa pacho de enye bi boni bia me for the film almost 2 years ni na fiso film lo ya japade since owu ye no abusafo no nye den ka hwe bia nkyerem bio ntina me da ba se mboboa me a ne bia matima nyam me media papa ne wan papa ne ya fe no Asari Noah pache Asari Noah na nka se free fa he ofiri aguna samai pache e ho na ka chiri free aguna samai na de na wo papa wo nko a pache David na de na wo nko a na sabre wani abre wo ho se wo papa japade wo be ko agye pache nyame nko a na manya abre de o ka ho wo so a ntimi na me penyina wo se media ni mu die be na ye wo papa di free mu pache inde mintimi nkyere adwuma be na papa ye no ye no o mazi na ye adwuma na me anka sama nkyere antra me papa nkyɛn na mo me nkyɛn wo papa o ware e ma sai tema ma me ni jaye no na me so ntimi nim ba sisi ade me nim se woni tu na wo ho no wuye sisi a me ne wo kasai wo nuanom sai e na ka wo for na me firstborn una firstborn o ma me wo nko a pache e na o mo maka no bia so ma me wo ho do di machi no ma me different na o mo to so tun so ma me the same anti me nu e ma me ye baako pache e na 1 no so mo ma me ye different pache okay o mu nyina so free offense hobi pache baako we di papa o ja me ma me no do ko fa no first no offense na mo na do to so ted no so adankwame na do to so fof no so mampon ahaya mamponten ajapade be na papa wa ya kire wa ma wani abre pacho efemienu na menu efemienu wa yere ene wa ye efemienu pache abusuafo agye afa o papa wuye mokwa yie pache ehifo ne to adaka disi o papa pacho yakwa yie no omuka se omubu akondo omuka se omuka kire se
yɛnyini yɛ sɛ bia ɛbɛyɛ de bɛtɔ adaka nti no mu ayɛ de afa adaka na ayɛ de ammɔ mu ho nti ɔmo afa adaka ka na deɛ bɛn na asie sɛ ka wo papa wafirim na kono ɛna ɛsɛ kɔhwɛ mo na agyapadeɛ wɔ hɔ na abusuafoɔ se ɔmo mfama mo ade ɔmo tirim ɔden sɛ nko adeɛ ne siɛ patwɛn de mintimi nkyerɛ tie sɛ sɛ agyapadeɛ yɛka ho asɛm yi ho ɛhefoɔ na agye abɔ so abusuafoɔ na agye abɔ so wo papa abusuafoɔ no patwɛn mo ne ɔmo kɔka ho asɛm ɔmo sesɛe yɛbu akonta mu no yɛka ho asɛm no ɔmo ka sɛ ɔmo ayɛ 2 weeks sɛ ɔmo bɛka akɔkyerɛ baabi efi na menim baabi ɛwɔ na menim mampɔndeɛ no mensa nim adankɔ amedeɛ no nti ɔmo ka sɛ ɔmo ayɛ 2 weeks sɛ ɔmo kɔ akɔkyerɛ nti firi hɔ no bɛsi ne na mente hwee biom ɛbɛsi ne na sɛdeɛ wosi ka sɛ wo papa ɛdan mmienu no abusua panin no ankasa no mo nkɔdaa no mo akɔ n'anim sɛ papa wedeɛ wadaworo yɛ papa yɛsɛ wɔbɔ sesen bi ne yɛkora yɛni baabi te ne yɛkenya baabi tena ya mo akɔ no hɔ pakyɛw menim mɔfa na wofie nti mɔfa no aflo mu ka kyerɛ mu sɛ sei ne sei ɛna tie what did you say? Pachumo 22 years. Ona ye bapani. Pache. We me nekura muso omo makani mfie. Wo ya di adwuma. Pachuma we me complete school last 2 years. Isiale me nya. De be school a? SS. Na je se kwa bi so kura no. Unua no miensa aka mu ye moja baako. Enti wo kura wo ye pani wo na eseka. Wo hwe unua no mu o. Pache. Ana wonte mase. Pachuma to as. Ti se sie no. Se wo papa ni hoi. Na wo ye bapani. Deɛ bɛ paa na ka betumi de ahwe onua no dwuma bɛ na ayo sia de menya dwuma bia na enche na start adwuma ntimi de na menua mso na omu hyela nim nkyɛn mso mi omu obi a wone maame hɔ no obi a wone maame hɔ no ntina me de ma de na wo mso na pese me hu omu na me no mu nyaa de eno maame kasa sɛ bia me o mbɛfa matro mu nkyɛn bia ma start adwuma na ma yɛ de na ma show ma na sɛ na wa do onua no na ma hand over so na wura ho ayeme na sefem sem ayeme ka be ho nua no miensa no nyaminti osi nyaminti akwale ama me wura ho papa ye nyina ye tie sompa etu wo botaye kase bi se wo nua no na abehwe wo mo if so na e bapani o pache ba bi aduru no je so konko dene nyambe wo gidie sa wo gidie pa wan ka sa ye fro say pache frame me watch Patrick na unua no mama ka so minimum mu di papa ba nkito mi onu de minimum mu di afri ba ko ofaya na afri ba ko ma afia so mo kra na isusu a mu did wo so pa wo madi mfie say I think so binya be 4 years or 5 and you work kwa twa come chira oya bapani wasa agye ato ho saa no nyame be ma ho ahoden wate amen etu susu se abusuafo no mo ne mu ani ni ye sana mi hu no se eyo papa dia no ache no ekoba se omo de nkrata ba se enyo papa dia oh minde se o ye ndi na mi ho bi na nkrata ne mi di na wo so ntimi ntwa ho tan bia tina mi ntimi ka ma se tina wo gidie se ye so papa dia na mi ntimi ka ho se tina mi dia ba ha no na empanifo bɛn na no mo ani afi a wo hu sɛ ɛyɛ papa dia mintio no fana mo fanim na me maame kotoa de onne na wo last born two no onso na me wonna ma na onso frɛ me ka kyerɛ me ɛyɛ fie no mienu nko a ana bibi ka ho pacha nko ana ni kokofo bi anka ho anka bi anka ho coffee bi anka ho pacha ne okay tie so dia beda ye se ye hwe ne enkom mo ne enyemo da ama mo pache wan ka sa wo ba bi te ba ka unya papa fi ndia ka abekwa akojojo ho amu di bia ma hai ayasem okay busua pani wa ha busua pani wa ha ye ne busua pani entwetwe nkomo busua pani ewa ha busua pani be ma no abusua pani ansa ne abusua pani betwetwe komo no abotatia enam abaso ne twasuo yenko na yenko koton ade kakra mra fi so mo adaworo ma
ena sabre Sompa Asem Mpe Nipa yete baabie na dwumadie unya bi hwe na unya bi so etie 3A Herbal Center wo frew na 3A Herbal Center se na nwumire men kan kire wo se ade bi no ye frɛ ni koko no eye yade koko no edidi mu paacha emoa emma enkanko ene ahoden entumi emma so koko no yade bia esososo na sa koko no ye kan no wo manfo fa ne se yade tra bia u edi nipa nya papa eduru ba bia wani so ye wisuwisi no eye koko na ama no ebasa oposa na wani aye ko emrante ne kra de se wani koko aye wani na tapo se be ka so wanu wi o o ka so wanu wi no so na se be no Ghana ye baba beji atumu ya ji atumu enisa ejekum ti Asem Mpe ye friend saman na okotan samampom ehu na nti sa koko no eduru ba bia ebe ma uja onan na moja efrimu eba eye koko no wate apapai ewo yem eduru ba bia tumi sa adinso tututum bi sisisiu na se na siasiu no enyinyini yenom 3 eco capsules na entimi entete eduru ba bia koko tumi si wo manfo bi to na ba bia wote no aya na nipa emobo ya no ochia ne to so a enframabone na woyi nka eno so amanfo de tuni din e de nuguase eneba koko ena ye sansentene no odofo nipa dua no na ho de nyina gina osisi so meka se hono nipa dua ne mfimfin eno ti se koko no edidi osisim sa na amaman no bi ebeginam sa emema no kwa de na mo awukura efiri ho ko nyina wiri obu efrise omema yom ebetumi akofom koko ne gu nipa animu asesa ye ko 3 Herbal Center ne ko pa 3 eco capsules koko master na ye fa entu ye koko asefrise koko di nipa nya enya asem keto akra na baabi etonro etunuro ewo mamha bia okwa ubenya 3A Herbal Center ni nupa wodi abadwa so 3 eco capsules ubenya bi atokolina kaba Dani Heba Missy Heba ni Apidank ye kwa ubenya bi atopa 0546 107 107 0546 107 107 Abaduma Shanti Abadu Kumasi Joapo Electricals no wodwira Santema ho wodwira Ghana ho enti Joapo Electricals no wose menka chi obia to se eduru baabi a onse ya na opiapia hwene ni nyina ne se ufie wo ya no ebi kekambom a wanhwe be kache fire ho ya baba be hye enti ya na sent no ankasa no ete se ade bi atogye mu a ehye no wo ya papa wanya anwo ya ufie na ama sent sa no eba sa sent no fiti ase na wanhwe no ampane poma sibire edwabe tofie ho sumanti to ya blog twa ya abaduma shantie jo apo ye dawase signal cable okofa ba ye no omanfo dodo no na agya tuma okumazi kropoma na ukobi kroma santema pokwa dia signal cable o magya tumba papa eye kopa wo ya so Joe Paul say signal cable ba ye no edwa ehyeshi okumazi nyina no etu otwa efrise signal cable ewuko Dubai ho yesi wo ya ho nyina signal cable ene de ewo ya ye eno ti sabre no obi a wo ya de fie bia no mekanfo signal cable nam dia ma no Ghana Standard Board agya tum efie wurafo agya tum electrician fo nyina agya tum San Energy Commission what the stamp no say dimayam say signal cable no esan say ye Ghana woda ene de ye signal cable no tiro and then you mebetu aka cho say ye Ghana woya signal cable no ye Ghana woya etie kopa bi a kira kwan na ye fie a yesie no eka ya bon no yamfa yensa enwuyeti yamfa duku amoyeyem efrise so wankoto woya papa amfa ngoya ufie a ekire susanso no ni nyina be kwa akoye se ufie no ebehye signal cable ena sabe mekanfo na media mawo eye kopa wo yason eno nti Joe Paul say empepradie bia ede wo ya fie bia no wo ba na so ya ubenya bia to wo ton underground cables sa ena transformers ya hodo pi no a Joe Paul say wo tonto bi yenko signal cable aso ye na yenkoko bi ebeboa ye yie papa Joe Paul abadum kuma say abadum ashanti wo ya wakofa aba no eye nwanwaso na signal cable eba o man Ghana mu na mfiansia enkrafo te so mfaso temafo te so mfaso ena Joe Paul so debi mekofa bi na media bakuma say amanfo agiatum Japan house ewo PZ on MTN no ene di ehwe ni mu signal cable no okojo apawaso ya ubenya bi ato RCC taxi road de nyame signal cable jo apawu na kache ni bi o ubenya bi ato enu te na nwumire wukojo apawaso ya na aka so foso bema wuti frima no abra meka
signal cable ho asem a obeto so letition fo nyina mu kuo ni nyina no mu akasa mu age signal cable atum se se mu kona mu kotobia jowa pa etem so enu ntimu motwi ene treda na mu kopa signal cable na mu fa enwoya mu fie efie wurafo nhye no so efiri se wan hwe ye ne de achenchena da ne wasokwa dachi ankwa mabino wo fie ebese ye ko jowa pa aso ye ne efom kwan ya ye frɛ e wa homatrufo wi so 0246 90 58 98 0246 90 58 98 and 0543 934550 0543 934550 ye ko jowa pa aso ye ne akopa signal cable ne de akowo ya ye fie na sabre no abusua pania akodai ne papa efirimu ana abusua akodai ne papa efirimu a oto na namse do no abusua pani no akasa enso ewa papa memo akwaba ya eja pani pom te say ami adom me ho ye na odin de say me de chas nimo opani nimo wadaroma ya no akasa egu kasamu no ama me wate yo me das chas nimo firi hin na baye ifiri aguna saman akuna samai okwa anu achi akonfo ye bia mame so fosu be maso ochia no ka achiri so no okọ ye nche panipa wadawroma akodai anawo nanan yasem a wo kan oteye na oteya wanunya no ne sei ose ne papa efie mu age abozo me dase Sompa FM me no papa free mu no ye ewie no se yenyanya ensi do bedi na ade enti obapa no March 2001 mu no obapa no wu enti ewie no April 2001 ana asem oh na me fu se no achi David 2001 okay and asem ni see enti ewie ni wie bibia ye na che do bedi ade no mpese odi ade no na suspend adide ho asem they say February no September and I said or can say obedi ade and the man by yes I know and I can show say or mon konti do obedi ade enya ba na simbia wo ho no yaka 30th September 2001 and I'm south from south there yenya de obedi ade no intimide no e kire wo and e ban say na japade no so na ye say ye kan ho asem and I'm here say wasi fie no mienu ba ko adankwa ame no no ya brosai and ba ko so wo mampotin ono so de ye dentia and I'm say say efie no mienu no na yire no mienu no ene ne ma no so omu e wo ho enim ho asem bia omu ka na so mate say mampotin de no ko ya mo maame nanka adankwa ame so de no e wo ho timi busa ema ni mienu na yire no so ye mienu omo se oya mane mame idea no wan na kan ye there be adankwa ame de wa ya one na ye pani ne wo moti ho e na okọ start bi wo mampotin so oya mane mame enti o mame firi krobel so on so fira sama ho a aju e na o mame no o mame ni wu March 2020 no eno ma dankwa me fie no na ewo TV no so no we dey em say mampotin de ni ena abrosa no so eye he mampotin adankwa me no okay adankwa me de ni ena ma dan no panipa ma me musa o eye odehye no ono ani siye dan mi enu nyina yo no a na ma me ntwam wo ha me enko adadwo ada no akamfo amamre ne omu gidie mu no o se yiyo de mfani agro edadwo ada ye ka fi asem na wo ye samanse will be ana o anya will be asa wanya will be okay yentie o enti ewie no na me bi so am ema ne mienu se sa yi me mate se o se mampotin de no ko ya mo maame to omu enim ho bia na panini se ampa o ka che se o ya mo maame na busa aketwa no so jitum se ampa o ya mo maame na me se sa na tie de a so o ya maame amunya amaje atum dia na se o maame no e de emfanto nche na me sa de abrosa no eyire no mienu no ene ne ma no o mfa
no mo no pani ne ka che se afie ne do osi ma no sabro sa no omti ma no dia ne dia ba kwa gi aboso ene mu san se ada no se ne dia na ka sa ne ni nyamu no so no papa no be wenche na yi ni wo mu na ensensen bi wo nti mi bi san se ye ne dia no o che se ya be ye ye no ye be busa na asem bi sa asem na be busa no nti no efi so ne de okunu ne dia de ba ne se wo wu ye na se asem bi wo ma ye se duabo ne ne ma ne bi ewo mu sa enti na duabo abem enye duabo asach no me ofa se ba ko o ti adanko am obi o ne na tifi ene o so okọ asori ene ne sofo ka che ne se onua no owu ye no one na yiri pani ne ko ba bi ekoye bibi enu nti no ena omukoye bibi sesei o so omu de omko mi de minim nti yes ana me ense ne ye be ko oba no ho akobusa se bibi wo mu sa na se ye kwan ye be fa so ayi sa de no afiri ho yaye ti ye ko ye no ena oba ne se onu de onu okunu no enko ba bia enko ye bibi asa enti sa na so ya ye de yate nti yes anu na ye de ebe ye fro nti ye me ka so omfa adankwa ameda no eno ono be ka se ye ban ho be busa ne se onu okunu no ekọ ba bi ekọ ye se ade bi nti se ade no amkọ ye na che se efie no eye ne de anam se asa na wo ka de na che se nka ye be busa wa anka no kure no na ye se nka bibi owu obi wo mu na nka be wu a no wa me ewu e wo kwa de me bufui sa de nti na wo kansa asem no se ni se na ono na busuafo ne yanse yintwa so ya nkwara asem bi na oka ene de yitwa so ti ono stay no ano se ne de na me kan se se on TV bi ase a me de ma yese ti me fa court na se court wo ho a bibia wo ho o meka no so ono de onko ena so ko se wo nkwa ame a me court wo na abano abegina so na ajapade se de obesi aye ni bia waye iti wo na me anti na me kwa aguna magistrate court wo enem ko hu register no ena o kan se me so ye de me ne nkola no ne ma ne ye nan ena ne ye no so ye mienu ena o kan ye se yo di ade no ye mra ena ne ye no mienu ne se nkola no sususu a wo muntimi enye bibia o mo fo mo awofo no enka homra na me ko nti me ba ya na me kan kire ma no se me kwa aguna ye se emra na asimbia wo ho no yenka no am si wo mate nti eka na nsa me yakono na me fre pani no na ire pani no so on de wo nko na ko no na o si fie ne dia na o si ye ne dia abusa ke si wonyina ono wo sei che no ne ni kuni dia wo mawu ti se no woni ni ba asat now no ne mani nyina wo mo fifiri mu ti ya sa no na o so onko wa ma se court an fakra ta bia amre ne se wo mra court nti wonko eno se ena me kan se ketwa no ena ketwa no so fi de du ono wo so beba edu wa wo ma se onko school da na se ye ko busa abrofo bi ni aya wo de ena so enye court asem a ma fa ma anko court anko san ma mo se bia se ni se no aka se ye biso asem bia enyu nti no se na ma fa busa na so enye busa asem a Nipa na chese o de anamo bia watuo se o pese fie no chama nkola no eno na ne kwa so na ka onam no na adenti na oba no pese no kwa gifie ne boso ndi de ntimi nchire so no na ya ne so ya bebi san so no okuna koye bibi ni ti no na sa de ne dia ye ne dia na so o ntimi nkasa ye bebi so anka mu no kuro bi ase ntisa na ntisa se de aye de na koye sa nti de enyo de nti efi ono no kitwa no so no e ba se yenkwa agro no so onko nti wo mu ano obeka yem se ono kura no ke fie wo ka che ni kuru se ko ompe baby ma one ne ma no enti fie no kura no so ne dia sana asem ne tie se wesire dia na me de sa pani se wesire dia na wesire dia ka wa hunnim no ka se na ka beche no se me de ya me nim say already no a mo kan say we ni your ma me de ane de na nka me de e won de na nka abansoro no abisa na se sia o ma me ne we
o ma me ndo wu ye na afi pepepe na ne ba no so wu ye o ma me no 20th March 2020 and ne ba no so wu 4th March 2021 ese o mu mi no no a ma me na firi mu ama ne ba no so afiri mu yes anu afi ena me yes sa na tia ne me sa court na che senka ye koye letter of administration yanka nti ye ko busia mu na ka ne so o me se de se o be value efie no mienu na ye hunu ansa na o me de ho ska no ama ye se de nki tua ti me ko afiase ye no no ye se sa na tia de a ye ka se value ni ye no ska no be koso ye ntimi enu nti ti obetimi a ye nkopɛ 100 million na yanka ye mfa meye hu adwuma na so me tiwe me ni 100 million na ele eka umza yo so mo balu akona fo na eka sa ya kwa fi ma afija o de file no to tewate na wa hwa na akopa asoma mo bi so mo see value ayi no o mo so mo value property no o so mo value property no ayi ansa ne o mo enti aja wan kasa no na wo pese kefie no kase na obeche no akebeboa so lo na me che nka yeyi mamportin de ne tumu no a yeyi firim no ena nka de abrosa no e ma na yire no ene ne ma no ne ye nan panini ni ena last kura ye ne oba ba ko e kan ho ba ena nkola mienu ne ye nketo ne wo nkola mienu o mo so e wo ho ne ka fe so o mo pne so dia ena nka ye ko fa kon bi e be fa so e betimi ache ama wo mo ya brusa ena de osima ne maame ne so maame na wu eno so asem da ho eno kura different kura maame na wu enti ono no maame ne wu yansa na ne ba ne wu maame ne wu yansa na ne ba ne wu anti efie no sa ba ye papa na de ta maame ne efie nkura onwie na de ko ba ne se na na ye ketwa no wo so o ha da wa dan kwa me ho ena na advance ni wu ye eno me ye se sa na te de wo so on sa metu afoforo no this so si we dia no onye ho hwe a ya so da okobobom puma de ibi bubu achi no okoto ibi top no president no one na yire no eti ho sana asem ne tie enti we no kura na me an say sana tie dia so we no flow anyway ma enti ne ba o mo famra enko FM station bia mo betimi aboa no ama wa yi so enti me kura yi mamporti fia me kura minim de wo enko honko enti busua pani wadawroma efie na ye maame no dia no na ka pese ka busua no eda so fa na ka wo che abrosa no ma ne ma no ne nkoda no sa na ka na wa hunim me ye no hwe nyi ye sa enti no na eye sa me hu se na wenu akoye bi o na me ye sa na te dia ne bai on fan ko ba bi o de be kwa asumdie betimi anti wa kra na ma ne ba me ya ne ma ne pa o ye panipa if you say me hu so pa asumdie ya na me ne kwa so famra o pa asumdie enti na dia ba Asem Mpe Nipa no asem na akoda wo de ba ye no wo so ba ya ni twiregu bukum ya tu ho na mo kama abrantie no a wanya ne ba bi ko no na busua pani na sabri o kasama nkoda no na efie no osima ne maame no said your mo canon no en kana lejo so me say what the man ma because will be an that so enti ka o si amane maame akotenem efi say awoye na so fofi antoata maame ne kura wuja ne ba no se maame ne wuja ne ba no kura dia efie no sa ba ye papa ne dia o efie no sa ba ye papa ne dia enti panipa nyame nhyiraw wa na aka se nkoda no famra me anam ka che fa ko ba bi o de be ko na no kura enadi enti sabre no maame no asebe mpreduasa wodi a wo mawuo no ese wono na wa wade ase ana so amu mienu wa wade ase o ware mienu bom wow se oni panin nete adankwa me wo se bi odi a wo mawuo one ne ono one se panin we panin woni ne fufu mu adoa na ba ko ni suni ba ko ni suni timo ya akrafo mo metrase
Da bi na mi hu na mi fu se papa ne ba pani no. Wow. Ajo. Akurafo na ba bidu. Ya adwobre o wate. Biase no yemfa nko ba bia. Bia ya adwobre. Na yire pani ne de he. Oba pani e fro sei. Abawa Sara. Abawa Sara. Abawa wo firi kuro be ankasa so. Ajo. Monye microphone yi ma no. Monye microphone yi ma abawa. Abawa firi kuro be so. Kwame danso. Na odi nyina ye sei. Me de Sara Oforiwa. Sara Oforiwa. Seven previous sound na odi awu mawuo no. Kafra. Mame oso me pacho me de abuna bedu. Pia ba microphone no. Bedu ka chiri no. Me pacho meswa sa na efe no ama bedu. Oye me papa mo ka chiri me ni ho agro meswa pe ma asem pa. Na chese wo de meswa ni mpon pa no. Wo ba pa wo so wo sei. Me pacho ma wutu. Wa wo mienu. Pacho. Sesi a wo te fa he. Me pete mampontin. Me pacho. Na abawa so te he. Adankwame. Abawa yenhwe na yema dinyo emrawate efiri se ukunu na wodono saa na baduka akire meka akire wo ukunu na modono sebe mpraduasa na munyina mo ne te asa na wodane agya enu nti owuachi nsensem no se modom ukunu pa no a ansa na mefiti mekasa ase no mesese mo makoma mrafom pa abawa edan no a sabri chiri wa hyewa ba ho no abrosa no onim ho komo sai yo nkomo ameni wo dan se kasa den be ma no mene ne tanaye no na onsi fie ba wo ka kire me so wo plot de ba na onsi fie ti mene na waterfall na ne ye plot no ho edwuma ndi ewie 2011 aye dai we 2000 Sompa FM and I'm in nyina eko timene to was ani be fire for 2012 na moye and akasa ni so me hu ne de o ka kire me se wo mami o kan no crutch me so to gitum se wo mane wo me gitum pleko me dase se o mami ama me kura na me ha ne se nkwala no onko fomo mra bono kan no do wato ama oba no kuro wo mu na me kola na me sende miska okay ndi wo mu sa na ye de wo ye ba pen 2012 ti akola ni yo nya 4 years na akola ni film ti 4 years na ti 1 year na san ni mu ye enti ni mu ye na oba adwuma nti oba adwuma no Monday ade Tuesday ana o ka kire mi se yenyina na Sompa asanya sika no kwa akoto photo fofo bi ana mi se asanya sika o de koto photo fofo bi obeti nai ti wono o ma mi mu ai se bla me ne na bla wadanko a me wono na se okofo bi baka no na me ne tena e be ye me de ti o ka sana mo mpa me rehoy ba mantimi amano imuaye na me ne to ya no okoye na obeka chen support no wanya bi wo ai mampontin enti me ne nkonkohwe photo me ne na koye ekoye bibia na omo de pipa no e mai to okotwa financial me ne na ti o ka kire me say efie no financial na wo efie na wo si ayi bia mo maame sa na o ka kire me o de manu ana obeyi bi o yi bia mo maame okay na just one fani nyina ma ne maame enti aja me go hwe financial na tese efie no so na me say asama na wo kan ye no anya ne ye na wo ye na wo ka kire me say efie no wo si no ayi bia mo maame efie we eso ana no ka kire me say se wo si fie no ye kura na wo maame antina mo a o de be ma han ye di adidi okay
Sano catching. Natural say a dan one casano. Uyi bia mane maame no anka se o de chene maame. Okay. Enti ya wo ha no ye dan tini wu achiri. Na mbe hu se o bai. Eto miminim. O 2001. Tia yi na se. Ana ekwa na mbu se wa wie fie no e de oba we akwa akwotene. Obai. Debut. Adankwa no tie Sompa. Sabre no. Satam no na wonko ana na awawade na se. Me patro ama. Na wonim maami. Da bi maame to obia. Enti ebrebe no wie saa edan no. Edan de o wie me say 2000 ayi we mu ana wie 2001 mu. 2001 ya. 2021. 2021 ya. O ya twen akwa akire pa me kwa na ma adwene ma ho ye. 2021 ya. Satam na wonim maami. Na minim ba no wadankwa ba na minim ba bia. What? Na wonim so okunu ene na wo. O ba man do ka chen so na wo ba ko ba na minim so na wo ayi mienu. 2 kunu wu yemfie se ni. 2 years. Okay. Enti sesia no. O se ye ha no se lesi ye yi no. Sompa FM. Ni dwada no. Ukunu wanye wul bia nsie baabia. Me patcho dey. Enti ese no ukunu ka che o se sa abrosa no de ni nyina ye odia. Sa no ka kire o. Me patcho ai. Ayasem. Okay. Baduka kire. Papa. Satamwa abrante ne befa o na nim so wo yede dada eye abawasara. Me odisie me. Echira me hu se wo yere no. Na me kra na mafa yefunu. Be ese me yire de o de ko mpana twa onya bintem. Eti me hu se wo yere no na me mafa yefunu 6 months na me so ga chen se me de anyin se yingo de. Me nya ebida. Eti mimi ntimi enkoyi nwu na echira nkomakowu eja me mam so me wo matu. Eti wo de mewo. To ya no ka chem so me de anya hwe na efie na yes me so me nyam me ne nyina mamponten me na me ko nsuo ye bibia eti me ni na ya da no no ka chem se bedu wo de se wona de se mani da osu me nipa bia wo ba bia eti se nyame wadom na se nka wo akure yi mame na ka akure yi betena ase a bedu me wo de efie no ye wi a me sia ma ono ma na ye den atenem na me de me mfa wo nkotena adankwa mo ntime mete to proprem na mete adankwa na mha dan ntima lava ntson na me gya kwotena do propra na meto anka ne bi wo magazine me na meto magazine na meto anka na me to prot no wo mamponte na se be Sofia no se na bedu ska na de to prot no gya ne fa so me de no so ne yemfa nya dan no na da ache wo so kra no ebeboa wo no ma na me no me manya dan enkwotena wo na mse ne kodwo sukura waka asemu me kura ase ne nke beboa me enu ama ebe no se han me wi a enu ama de me de baba betenam bi enam so yo me tu mi kwa chi ma kura mfrem na me enu ama ne wa ase no me pacho ani ana me de me je peni ana me de me ne ye adwuma na dan kura ye kura papa ye wie dan no te me baby amete na fie wura no so tu me enam se da bi me sanwe baby ameti na me hwe dan me wie bet obi di ameti me wie na me de wo ho na me kwa han dan ana se me za kwotena obi fie de ene ma yen koye we na ba ako na me nkwotenem me yam sika na me koto o chana do ene ye de kotimu ena me yen sa na me ne nkola na ye den ene ye tu de kwotena ho ena obi bese de mani na da krope ene o twahwe me kra no wo me ho eno anwumle no pio se rodi nto be twahwe na man so koto mamponten ade chi na ni so tete no and I'm saying ono so there be ono am be friend ebusuafo abona mane say wo yare nto kofi eti wono mo no ye den okoye e kire na afede yare no koye den owu ye nso no kore mo ma me ya asede wo se me ye bia asede wo se kunani me pa cho abawa so ye kuna enti mo ye mienu na mo ye kuna me pa cho mo jitum se mo ya akorafo me pa cho an eti se no wo maye say me maye tu o maye tu enwa wo mienu wo ba bi dada mpacho an wonim so wo ma mienu wo ba bi dada me pacho an me ba no kwa abawa so wonim se ukru ne maye say pacho de ara ka no omo ye mi
branimu omo ye mienu nti we ne de na omo kai ma no be kan na ye fo anti wo kurai mienu no de ugitum se okunuma mo asem we ti eti susu ampa asa abawasara se ka okunu ti ase a na ko be dabro san bi aka na dem badu bedamu branimu kasa gu microphone badu bedamu ai ukunu no Sompa FM ukunu so ti ase enna wo ba wo ho na obi da ba ko demu a wo be na dem me da ase so yi ma no sa oba papa so okura de o ho no yare ne koto aya sabia na je so okura de ho no da me pa cha wa je no ti ase no wo san ba tokwasi aba wasara ho no wo se wo ho ba begina ho me wa obi da ya be na da me je na wa tu ujitum so pe okunu pa me done pa ba wasara ujitum so okunu don pa busia foro kwa ni me se me do me okunu pa kwaku asanu ya wie sirom si do mu kunu no abadwafo bebem samu do mu kunu pa de a e wo samu do ni moja otemase eti se si e no ye tun koda ni nyina futu e ye kunu moja mu kunu moja ne koda ni nyina te se mo kola no mo ye mo dai abawasara wo wankasa no pie dem ma bibi kasa kyerɛ me if you say wo wasɛm kanye den edin no a meba edin na dawo so no ɛyɛ bible mu din saa din wei ɛyɛ din bi a enipa bɔ ɛfa so enya yefunu ɛwo ba saa din abawasara no etu bo din no awosen kyerɛ me etu wankasa no minim sɛ wasɛm kanye den kura eje se mo yan kwada ne dai abawa mami musa o me so me da se me so wabisa me nkola de me ma no mplako pe minti min kase enya me ma enti se koba ne se nkola no ba fie ho abe mo ba bi atena me jo mo kura dodo mo kura na ma okay ti o mo dodo oba papa edan no a okaso be yibia ma na waase no ye ne maame no wo ho na how many rooms pacha ye 9 rooms 9 pacha o point me nem ono mamienu o ka mo sima me manti me man o mo abontini nyina ka me ho ahefa ne man o mo abontini ka me ho ti o so agye nkoda no ankola no kra de o mo damakoma so chen bibia na me no abawasa da pie dem ha no bibi kasa obi gate na hwe na nimu no ano na mse sister na asem kanye den mimi ni binti ameka sa edin na dano so no edin bi mu du o bible tete abrewatia ofoso be ma me da sena mami ni nkan kancha ba wa Sara se nyankopon hra na onhye na nimonyam te se de o hye Sara nimonyam e wo twere kronkron mu no na ye ka kire ne se ebre so na se opesa ofa be ma fofra ye nim se nyankopon be hye na nimonyam na wa ma ne ba ne bia ono so baba begina na watimi ede na atena se ono ankasa ne de na ofoso be ma asem no gbati nkan ya twa ne tia dada enti ye ka kire omu nyina se ye da wo mase na emom ewusua panyi na asem na wo kan ye no ye nsua de kakra bi wa hase no se abrantie no papa ya wanya ne ba bi ko nyankopon fa ne kransie ba bi pa se oka se dan mu ni nyina akola no o si di amane maame ena wanya krata akora mpa fa maame ni di anto so ena maame na firi mu ana se papa no se maame na firi mu awie ansa akora mpo na be ma na nkasa oye ne ba na wo si dan no so be firi mu a na se bia oka se enka ono na adwe de enka mayi nkotena blosan ne mu wo adankwa ame ene nkwada no na nka busua ne mom emfa adankora 9 na 9 enkono ye no wo mamponten na busua panyi wada roma ye nya ne sa ai eda na nya modia enya busua ne dia eye eyirenom ne ma ne dia na emom ebi amrem no do odi ade bi ene ye beyi dankora ba ko bi dia ama no enti wo mo nhye ne nso sa ama yen enti ne nananom na opia wonom se mbenya tena bia ene dabre pa bi etimi ayedai atena na wonom adam mo asomadu mo fi se mo se ba ye no obebo obra ede ma wonom
na bia mo nso no yen kan hwe emai mienu say so far as se bema no wanye samanse will anto ho no de wode na no kan ye ni nyina no emlem no yanyintum because we say can say or can say they said the missing na braid there ene me see we say na me dey e dey atenema hwe no manya me kofo oba foforo betena ha enya wo de ene o kan na no tumto no so say papa no de one de wasi ama no second wife nso me nua ben so say mamponten de no so no ene ni sika no so de kwoto ne plot yenye na chinye wo ho ena ni sika kura no de kwoto China do a wonum di nka de kotim dan ba akwa no mo kwotene mo wo ho yenye na chinye na embom emlemu na basa no afoso be ma futu fly ya kan nyina bom ema no omo chefa wo se esefata wonom no omo ne papa ne de no ene e ba no na enkora bi anya mamu enti e basa ne mienu no mu chema maame wudie ni papa wudie ni papa ne de na nkora no so ayedai abamu wo ho na maame ne de no so ne ma no so abamu wo ho saa so na we se de no so no adankwa media no so na ba wasara nso so no ono so enkwala no so chefa wo edan ni papa ne chefa ewom no so no eno so bekwa akodi enkwala no so wo na ebusuafo nso so wo ba ko bi wom de ade nso wo ba ko bi wom a eno so ma yi bi ama wo mo sente no wono ma nhya ne nso se efie ne nya wono mo nko adea ete se de bia wonom se mikunu si maame we si mikunu si maame no enye omu mienu nyina nko ade se de o masi aka so maje enkwada na wa atu no enkwada ne chefa wom nya se bia omu momu na emma enkwada no dankora ba ko bi amom a choki wom ana se wonom de ade e atena na so mada wom ente ho no mu nhye no so ma yente no e ba se ye ya yede mla kwan so be cha ade no ye be hwe ne yede mla yede aye adwuma se be ya pepe ye ne abotoye mo beba na ye me de so mo mienu nyina ba ye obi ani ho de kokko ba ha se nom nyankopon hira mo na me de me ka se me ka cha ba wasara se nyankopon ento ne na so ba amma no yafunu mu aba ne bi ono ankasa ne de se de wo se di akomapa ese nkwada no kola no papa ne ti ase kro na na sende second born na oyo oba ni sika na o ka kire be ma ne sa onfa nkwada ne mrafie nso me ma de sometimes ne enim se de musu ban sete e bia ne mutiti ase num ye nyitwe nyi adoa e ko ba ne sa odu me mic aka me mpene no eti sofo ne o mna samwa ne menua ofoso be ma ne owusu kan tan kraka e me ma de sometimes me ye ka sama ya nam toto ye twene o samo toto ye twene o ko fa ne bla o se ma ne ntra ho ye be hwe no o hia ni sika ne ye de ama no but all the same the make ne say nyankopon hira abawa sarama na on hira baba we na mempa ya no no nyankopon ma no ye funu mu aba abedu ka kire minim se ne ma me je bedu dwan ansa na so ma me je bedu dwan so papa tria de ya we ya de wan tria de so ma me fama no se nim se bibia be ye kam no ma me fama no se ase no poko abena bla mi bom nsema be ma ne friends Sompa FM kujo asara na ya wasale kujo asale mi bom nsema no wasamado mi bom nsem kese pa man wasamado wa bobra adankwa me dane e wo mudu esoro nine esoro num ase num onima dwuma so onima dwuma kro se ni pe bia bobra atane wo fo ba so fo ba on pentokwa onyama so twene wo fata ekura mi sha so mo fa ablamba hwe ya me pam no kwamna yen ko nanya abrampa se yen kokko yanim wo ye bema eso bobra na bobra so a eso fo ba ti we ati papa wom ebi ni aba wasala ne maami mambedu ewrade nhyiram enye bone kwanso se bema no befa we enye bone kwanso enye bone kwanso ofosu me papa wo maku dumienu etinyanko pa dum na semunya ekuru ne abobra mamu ntwema so wote mamu ntwema so odo a mo wo ene sedi we do we ma no
odi for nyame nhira mo wate onye mo kese mo bia dane bi nem mo amonka mo humbum ye beta mo chi mo amonka mo humbum se we 5 no ma me betena so no de aka na mankora na ahaso so na we so anyam na otu wetimi kwada nkwa wotim ba na ye fefefe one wo kurai Sompa FM. Oh yes. Well, pay ha me hu ni pursue wo ye. Wow. Upi ya mi hu. Ofo so ho asem mi. Eti dia me kan se be ma ni mbom na timi hihye adwuma no ma adwuma na yeyi. Want to mu ntem. Wo hu dia beba o. Yes. It was we na so be sida na ma na doso. Ofo so ni kwasem se wo obema bobra samri ya bobra. Because ma doso. Nyankodru baby man mo friend and the race course. Mi pacho debi. E mo friend the race course no omo papa na ko betim ni sika esi dan. Nanso mo num. Preko na mu yi. Eni ginisi ana stasi. Ana adonko yi omo wi bia no matiesi kaje ayadum. Yenua manu min. Suhun sawem. Hotel kanu tia emaka. We wanya sa. Ano ni suhun sawem. Kamba pa na minta obia. Nko obia lemu, mina milemu. Enti ofa oba. Owo tire. Ebi ni abawasala ni bedu. Se binye bone kwa so. Se bemma before ba miena na miensa da bi. Na mom se di obi se maintain mano. Eno na ye problem. Me na make chiro said you be se maintain ma and na problem ti say wo bom modi se okofo oba ne wa ma na kura na adi na se wa mo bra ade ne bre bone awudie konkonsa pesem kumnya na ntitwitwa edutuo di diabo na diaba because wenti ma mo bra ete ko basa na edam ba kope ni ye ko ho ye twa manson woni ntumfiri no woni mfa nemra ba wodi enkura nan se ka se nkura no obi amfa mienu kura na reserve mienu be dey ebeka bema oda samado enjoy your life wa samado unye bi kro no masaso nyinse no samado saso wo yes ayu bema bi ofosu sabri so bobra na bobra so a woni wo yire mo ngudodo woni wo yiri o yaba mo ngudu to because emofra mo hia mimi se me wu 6 oh yes ba wo say me kwa ma ngudu do se wo say se mo 3 jaka 3 me de 3 be ka ho me wu 6 e ho no oh bra me se me wu 6 okay oh adawroma ba kwamna ko me wu 6 ese me wu 6 because emofra hu hia da chepa wu na da na o metwa ho cha na yesu a ni fe nti eye entotoye ototoye ma we num no bra ye bre ya ntetem kese nyame adawroma ma ne te omu hwase a enegie ene odo na ebekoso nti ebekoso asrem sem nkoso anom ho ejapade ebesiwe mime wusu bewu edane me ho ne bekakọ edia monko kambom na moncha japade wetutu kura na se ba ko na mo be mama hanya mo nyina mo enjoy na mo nide wo yesu asumbi nko amadas okay yanko trade chako pada yanko pe binom na efise trade chako pada e kama pa eduru ba bia utumi se mframa agina uyem emframa agina uyem uyinka eduru ba bia ejana bekoso nyina ehonye yanko trade chako pada ebeboa wo botonsuo no mananya de sa trade chako pada ni gum ebeboa wo ye pa eduru ba bia nyanya nkyere ka wo ka wo abo bia na no eye bro bia wo ka wa na che se poison akọ nipaduam se poison betumi afiri nipadua ni mu a odofo eye traders chako pada botonsuo fa bi gum na ennom kama pa eduru ba bia wanom san hangover achew num traders chako pada eduru ba bia wanhwe ye
yonkofo bi a wo ne wo nam onom san wo de aduragum wodofo enwu na wunwu efise trader chako powder no ade bi a ye toxin ana se eye poison bi a adwo no ma nipa mpo ya poison wa utumi esa bankwam aduru ba bi a wofo no se da si aye kese no aye kese dodo sade no aba oni padua ni mu o waye twon dodo nom trader chako powder na wo trader chako powder na wo benom no se wo sa trader chako powder ni bia akutu no utwam a na wachimba ko adianum fanom ebema sade no nyina anane enu nti sade agintini aboso nyina no se anum trader chako powder ni akutu ni bia yintinum ebetumi ada ho ma stroke no ebi entumi encheye odofo edu ba bia utumi se osa no achew trader chako powder ebebo ye pa wano maduro overdose a trader chako powder no tete atempon yenkoso na yemfaso ebebo ye pa odofo wanum nkandodo se yefa tete atempon no so a enkane body tray no ye de bidie hyemu a na ye we na dwadwa ne de twiyese a said ye was esi efie no utumi se bidie efrise nka no edi firi wanum wanum hwam eduru ba bia wo yem bondodo wo yem nye num trader chako powder ebebo trader chako powder edia kajremu pa yakwa so ko mampon ne pentecost asonda no ene behu omanfo kototu amanfo dodo no adi bigu om so tom eton te so emfa so adwuma kwa Pokabna mama ye nidwa wate mama ye nidwa adwuma kwa hodo pinu a montobi na mononom na trader chako powder emwa mo ye pa baby a yeton enuro etu nuro enyina mokwa mobenya trader chako powder to kumasi kropom ha yanko Fred Mensa ba Dani eba Apidank Kolina ke ba Mr eba ene blessed rekwa yebenya trader chako powder na true na ye de akwa akodi adwuma ne doso pom de asokoma pon ne ntu kankan na se trader chako powder bebo 0243943413 0243943413 and 0260898941 0260898914 yanko ne ko betrode chako powder chira kwai ebebo ye pa dankaba complex wo frawo dankaba complex wo ba Ghana ha eba kumasi kropo ma fie dumiensa abaso body dank eje omanfo a ebo mabaso seka dank wansia dank ya enko be de ni kadodo no ato na nanom ensiedo ya de bibre biada yanko dankaba complex pachi number 2 na yankonkotu yade ase ama me ne wansa yade onipa benya wo so anefri yade dank se o mani pantwetwe ewo yade enu tienko dankaba complex dank se menka cho na nwume se mfidi awudo pii ena wona so ye ho he na fidi kasie bi odu hyemu a eno na be cho yade na nu oduru a won fankan wo dankaba complex se menka cho na nwume sa adenti ena ma yade adokoro wo adenti ena ma yade ajiwa kafie ka kire oba no wa bruche so for sikansen de sikasa eketuwa bi yanko dankaba complex obesa o yade de dank gastro care no so yem eyo ya dank gastro care no ene dank vita no ye de etu stomach upset no ase sa ena dank pro care eyisisi yade ye fantu yade na se ebebo yie pa dank antima s in 3D madedia eno ena ye de etu ase so no totontontom na ba dank antima s ena betumi abo yie pa dank estroke no eye romanticism sasabro no unom penum emututu emu yo ya yanko dank ho obemma ye dank estroke ebebo pa dank phyto care no eboa atukoko na se na unya vino no ene phyto care no na de fradia ene koko no tu ase deku dank eba to na kien konkonum bi ye mo ye redie ma ya fron enhyehe kama sa e ma no shekaba ebe fata opa be ma wo sha atare na chewa ema no so ya na ye omu fe pa nti eno ye mujaduru bia dank ya se dawaje no de ma manfo bo mo redie ma twa kaba na chi efri se wa ye kese kama wa bo redie ma dank eba tonic ena eboa edi akajamu ya de bibre biada ya modin bia no se ukọ danka so ya wo beboa asa yade no na wo de amawo 0266 593330 0266593330 and 0244017556 0244017556 yanko dankeba complex page number 2 na yanko pe edrobi na yefa into ye yade ase yanko computer so dwedi mrasisi ya no omuna samoa emrem wayo
Hello, dog. Oh, why you watching us watch it? Dog, when one got to attend some media. And why you see party? Yeah, you can move you a home. Tea, or more can you so when you idea why you see channel. Why you can move you a hat? Dog, challenge now, of course, now. At the posse, because Sompa FM. Who's a one cassette? Hey. What's it? Well, Moon, I'll be an answer, wife. Funny mommy. Funny mommy. Dog. Hello, madam. Dog. Yes, madam. Almost all mommy fans, but you know, the marking scream no crowd. And no, dear, and come home. Now, what's it about 5G and young am I an answer by any rap? Oh, is there so young you are tuning am and also I can't rap. And for Mansa. And yet you. 5G. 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 Is it also be rap? Nancy answer no. Obeto nyuma na meboa. Ene my acapella name. Yenina ye tie Sompa. Oriba. Na the auto you no cry no dey ha me to say. O sa no ribe no. Dey we chire no. Me ba cho adaru mo ko Pentecost na say assemblies. Sompa FM. Okay. Why are there pa na eno no yemfa. Enti yepe wa wo de in fact me fere wa yosi pa yesa anka enwom no ka me nkasa kra ma fa foforo bet nse wa yosi mintimi ya na yeresa enti ze no yepe wa wo nwom anase wo de yepe wa wo rap mpa chow mesrew wo ye obant me ma hip hop low yikura low bpm na fe wo de ayama madaroma eti yeah rap mama. Yo, mizo, yeah. Mizo, yeah. Mizo, I am saying to okay, the fruit to be yawo. I just me unindi ya. Yenina ye tie Sompa. Mizo, yeah. Me ba cho yenwie yo ti sire ndie enye full stop wadaroma. Yeah, rap my uncle. Last one. Okay. Yo, mizo, yeah, sugar free. So yeah, sugar free. Pineapple apple banana good to be a sugar free. Ubenya ubenya energy, sugar free. Diabetes, Sompa FM. Now, no for why you see ready attending can in fact why you see it no yentimi nka say yeah man na nya sa party a cause go betu esika anti oh what the mama no see e and they say no all the another ma ukuna ba be fa ana say when you asem ti wa ba be fa wa de e ba cho umizo wa Hawaii ya da se pa say also so why nyuma ma friend say mizo. Okay.
dia santima gya tumu ene sompa Asem Mpe Nipa ye ma hwefo ne atiefo nyina kwa babiem eba dia santima agya tum o tententu ya ma ye homene so baafo ye boye ntaba mu a ye nam soro ye nam fom sompa Asem Mpe Nipa sa ne ye enu ti ena manfo se ye numru number 1 ewu kumase omana samoa no fosho yen chia atiefo ne ahwefo nyina da obi bi ahye sasa me yempon ya monsu nyanko dai na ene program ya ye kan wa seme first one part 2 nyina no aya sempa ye pese ye kama nipa bia de suade wo ho dedi kan no ye beda abrante na otu anamon papa ne ba bema no ye beda na sese wa konkoden tina na de bia ka sa asem se obi nro no obi so chen no so asem o we no akotwe sekan ofoso dem ka so atiase obi nro no obi so chen no asem we akotwe sekan ama odafiase tinshira ka ruade se sa abrante no akola ya obetra si ono wadi dwumaso se be ma no patwa de ba pani no ayade ofoso se wo hwe emai mienu tama na wo ya advert no na omo ye din komo bi na me hwe omo din sa eye monwa me hye bi sa da anse na ba ko de ne se suna na ba ko so unye ono se aka me ho ana ubusa question bi e penifo sa abo na anse hawa yes any bon ne mo made ameka che mo se be ma na owai mo mienu no wayade ana mo so mo nkasa mo ayem ho ade mo ayade pa na wonim de meka ama mo mienu nyina no matene se mabusuafo ni nipa etachire no de wode bone ba abehye mo bitire mo ye nyina ye tie sompa mo free ha koi ye wonkrofo bi wanya saa na onya no munche ne ye pa wo ye saa na onya no ejiko no ko ade ke benya anhwa na kitwe kwa eni wajimi wo ko nkase wa wo dia wonkase mia na mdi misika esi ye pani kwa anhwa na nabusuani bi na wo so akwacha wale se dada ne wajimi na no Saturday atwa mu ni nkrofo aya kwa ka magu ede na tiagu omo so ajapade omo wo aya ka na tia omo ja woko mukru no ayade mama ne saman no sebe mpe otabaabi a obebo ne nsama mama na mo mo hwe na nipa bone ni bi ama mu ntem na ye ka wo mo nso mu ti asem yi wo bai pani abusuafo ene ba bai ketwa nso abusuafo se adwobre wo ye mpase bia bi FM eda na esiwo ni mienu nyina no ebe ma ne sika nye obi asika me ka kire mo nye obi asika obi ohun bia na okeka hun se bia masa kobo obra na Ghana ye pesa abwanka kankabi wanya hwekro gya ne mai dai enkawa akraya sema wote ana wo kan wo pani zo be paka kan no tum akraya sema no wote kan o kan na me hwa ko ofoso ya na ye busa se etiyen so da chi se ye bewu a ye mampani foi mo bon sei atranse nyame be ye nyame be nya sa boy na o se ne ma ni nwan nyame be we no ahwe wo mu awe ho friend na ba ma be kire be mo ofre ona kire no baby a kunu da no o se onu kura no onnim onnim wa me na me kasa fa onnim mo sa mo fra boy ne so na o matra na ye ontie bi nyame nhira mai we na se me na kasa ya me pesa me kan nya ne se muntie ne yo chichi na ye chichi ne ha no mumma obi o wa bonten kosane muntie ne ye mu de munya kasa na mo kasa wie muntie asem o ye bare minim de ntia me kasa aka careful awurade nyankopon de ekoso hai obi nya ne sa bia kope okọ e friends efikesie mu a anwum bia o ana de se obi nya ne sa bia kope o kachi watwa na mo wate na dia me ka kire wo se wo maame no mienu na woni mo wo papa ne wo mo kasa na wonyina ho
o papa ne hu wo mo no fa wo mo e kwa wo mo fa so gye mo fa so no mun koye se mun so mu ko hwatra o mo ko so e pa mo cho mun tenie pa ye se wo fa se no ka tama no mu susha ando mo no ka mu nyini a na fa obi abekire ne bobre aba ne se ye no abetra wa beto ye no ja no ma experience we nyina ye hu bi da obi wo wa osua no ne life ye different o nyini kwa na nipa bi te baabi ma na dwen afei wode ne se besi me na me papa de ya da bi emra wo wiase adan ne mienu esi o nyina ne obi ade a mo papa de ai papa no wi ne de a abana nso ananso ne obi na edai atia no emumade a me pe wo muntam ye nka bomu a mo ankasa mo abetra mo ye no de mo ye kura me kura ye di asem Africa da top so me age me sempa enka mai mi enu anka o masisu asabe mo nka mo eya nkobi anka wobua me na me ye sei wobua me fa no e me ma re ma me nka asem cho ye nka no kura o tie ma me nka asem cho be ma wonu oba jinhyiamu na ekoyi apa o kansam obo base wọ́n sẹ́ de yẹ kan àwọn náà kò jẹ́ faako o papa ọ̀wá yẹn nua báyìí deɛ ɛnam saa deɛ wei so ɔbɛwo mi na mɛka kyerɛw ɔno nso bɛwo wɔduru hɛn ne mpo sɛ nyame kora asɛm ka wɔ ama ne bi kora na wɔde mo ahyɛ ne yam mo maame no ɛne wɔn mmienu nyinaa maame ne ba ne mma ɔmo wɔ baabi no sɛbe baabi akokɔ bata gyina hɔ na ne ba so yɛ dɛn egyina mo nka mmom na mo nyɛ baako na sɛbe mo papa ɛne mo kunu no ne saman na ni agye ɛma obi a wadan wayɛ ne ho dua buroni a wɔta akyire sɛdeɛ yɛka bɔ mu no yɛapra bɔ mu no ɔpɛ so ɔhwete no masa nipa korɔ no so mmeki saa statement na mo ankasa mo kuta box yɛka box a mo kuta adwen mo nkasa yɛkɔ station bi mpanifoɔ bi tuyɛfo saa station yɛfɛ ne Sompa nyɛ da bia ne yɛbɛka ɛna me koko ɛna me ne me kuro na berɛyɛ saa nɔma no me sɛ atwam yɛnsesa na me ne me kuro na berɛyɛ wɔbi kora tumi ka sɛ han na wobɛgye ne sɛ wɔse 5 billion na wo kuro ne ne tra waka 3 million da aduru ta ma mo amate mo ho ase ne nkora yi deɛ a mesrɛ mo nkora no ɔmo mfi susua mo akora nso kora na mo kɔ awadeɛ mo kora mo mfi susua mo kuro na ɔmfie sɛn na ɔmfie sɛn 44 no keka bɔ mu saa nti woyɛ kɔkɔ ɛna woyɛ tuntum nti odi abɛnkwa kakra ne ɔde katekoto kakra mo kuro no onim combination paa o nti waso ansu aso ansa ho deɛ mu oduro so ɔte aseɛ obi abɔ ne ho mmɔden nti wanyi obi atotwene megidi yɛ sɛ mpa so obi abɔ ne ho mmɔden montie nie na sisɛ mo susua mo bɛsa aware bɛma mo ba akɔ ware no ɛno nso bɛtena fie hɔ abɛta nkora n'ani montie nie paa bɛma nso nkɔbɔ ne bra motie asɛm wɔ yie bɛma sisɛ mo susua obi ani wɔbɛtumi aka sɛ bɛwɔgya awadeɛ anaa ɔnwale bi mo bɛwale ɛmmɔ bɛma no yɛne asɛm wɔ yɛbɛdi akyira kɔdu baabi bɛma no ɔbɛba nyɛ sɛ afei na wɔbɛkwan ne mmiri akɔsoa nkora no ma ɔmo nkɔda baabi na no mo enti wɔfɔ so mede kɔ awieyɛ no me nua pɔkɔ bra wakasa wɔde asi so sɛ bɛma deɛ wo ɔsɛ aka ne mmiɛnsa pɔkɔ bra wayɛ ade me nua no o me nua no ɔsɛ aka mmiɛnsa na nyɛ wa na ɔsɛ aka mmiɛnsa o kwabena kwame miame o miame dodo aka mmiɛnsa no ka sɛ hotel sɛm yɛnyina obi ada hotel da kwame na hotel da obi wi nanu mpa so abɔbra obi da hotel so abɔbra edume bi agyiwani bi kwame yɛnyɛ kwame hotel yɛ na bi da o sɛ mi kɔ program kwame da hotel mo kwame nyɛ no okay enti asam na duro bɛgye wa atrema yɛni bibi aka kyerɛ mu biam madwen na wɔ ha no momfa saa nyɛ adwuma de ɔtɛ nkyɛn na mokɔyi ɔkɔ da ne dua buro ni mo nka nkyɛ sɛ ɛhɔ yi yɛke asɛm dada ɔfɔ aduro bɛgye wa atrema okay host bɛma okay
enti yanko asaman baby asem na koduru no yanko asaman agona asaman abusua na brantie ni firi mu no musimu kunu no efe ne sei asare nowa abusua pani wa hawotie se abusua pani ti ho ya ka kire abusua pani se ane maame na wu enti edan no edan ye no dia kwan mu aye lawyers a kire no ke bia nanso abusua pani so yebabo na baso ewo kwan bi so sebe ono so munyi ne totwene ebi kwa na oba abesra mo ene so ese onya ba bia wodi ne tibeto ewo kwan na no so chese sa ache owu a ene so kwa ne ma no obi abahamo esa akọ nkola na wo ene mo okay eno ti abadwafo akasa na baby a mede masem ekowie nyina ne se yen kan kire busua no wa firi mu se adwobreo abrantie nowa na ne trimpo nyina ne se Sompa FM ye wo kasa bi se awo ye na eduru baby awo wo pa wo san kwade Obata bi atrim po se wo wo ne ba no ahwe na ma ne sia fifi na daachi bi ahwe na ma ne susu ayedai atutu ayo obata bi atrim po enu ti abrantie no wa brabo obabo ye no na adwene se obepe edan bi so ade amane maame osi a obeyi bi amane maame ayedai adem fofia ntoata maame no kura wugya ne ba no ekoba no saa edan no is come back to the owner. It's an banner of an edai. Enuti abusua pani wa dawroma meda wase wo kwa bi so kire se upeni yie enam wo onhyehyeye anase wa kwankire so na asemi bepie afidie so meda wase wo saa kwa so nemom so kofia fatu abusua santana ka se sabre no se uhwe interstate succession law no law 111 no o mapani dada JJ Rollins nyame fa ne currency yi wona de samra no baaye se wo bia bobra wo boma ne yire ene ne ma enuti mesre busua no maame ne wo firim papa no so wo ma o wo yire no so munya babintina eye hwan asade ekom de janka ye so yade anya yade no yade o odedentie ni ye pa ekom ade janka ye so yade enunti na jeje de samra we buy aboa no fasefo mobo ne ma mobo emma ne mobo fasefo no ma be pamma no enunti sambre abraba abrantie no wabo ye wobo ma na yire ene ne ma ni papa ne maame tiase a ontumi mo na abonten yafuna wo no it is a maame na firim saa da ne fa nkoma hwan go back to ne yire ne ma tebusu apani sadi o si kire ye no saa na Ghana mamara no ebeche no saa na meso meka cho na anwumire se wobi wo edankura ba kubi ene beyi ama odiadini no a eye ne kwa so a no no kura no ontumi ntramfa ma obi foforo enuti emai magi wo mo adi mabɔ wo mo abaso na wa ma ne bono eye we ye media no kama kuma ya apagya tinaka mebusa se nkoda ni ko metra he no mo koda na so nhranka dombe ma se emai nyina se omuntimi nwu mo kura ni mu ase emoja wodo mo ba wiase no na ma wodo mo ba ye no omajo ma hye omo yam eno so na nkyere se ye beka kire mambadu ne abawa sara se ye beye no tra dabi ye no tra sa ye den krata beto so obi aso opa akoda yasem obi aso opa nkoda yasem e wo se dan ye chamienu tu se de wadan kwa mi o se wo de wa sokoma mponwo maame mfa baako emma mfa baako maame mfa baako emma mfa baako saa ne ekoye no titi sɛde ɔmuna samoa kan ye no
momma enkabo mu no entena hoda say ekwan bi so kura no a ka abrantie yi wono kura na se ko bom akonhoma ko anyini no ye adwuma ka wanyini no ye adwuma on na se ko bom akonhoma ifise ne maame ne mo eno ti asam no atwatia na baabi a na emse enchiriwahyew eya bamu eye abusua no dan a wo se ekoye maame ne de anya maame ne de abiem wo se yire ne ma no esa fa sa dan no eno nti abusua pani ye beda se wo kwa bi so se ye to yensa efre wo aba na mpo na mo so akwankyere so na asemi atumi abetwatia ye beda se wo sa akwa no so enti no ye bekọ efitiem na nhyehyɛ bi esefata na ye de eyen krata tutu fie no so no na mrante ne ka asem bi se adam na nanye ye tufo no o se ma futu na kwese kutire bi no me de fita na eta to adam na nanye ti be hwe kwampa ye be yen krata e de atu fie no so 21st clinic sciatica expert yenko na yenko say ho yade na sciatica yade no yade bia eso sisi efawsrem wona kokoma kosu na se sa sciatica yade no wonhwe yobeka so atiendo so ana se yede mpanye bi kura hyehye onem yeye papa sciatica yade no na 21st clinic ba ye no ma mi hu se yade bia fra no sciatica na 21st clinic wo de sciatica ne kwa hode a abibiduro wode betu ase na wode ama sciatica no on the 21st can so a obebo ato atwene sesi a efri se wotumi sa yade no ye papa ya beba so body a waje no bibimam ene ewiase afa na nyina enya asem keto akora 21st can se men kan kire sa ntrim ayade sciatica no wo se yade bibire bia da efri tunua no ekosu na ase yenko na yenkotu ase 21st clinic abaso body pi ena waje efri se omanfo achi wo matum laboratory scan ni fidi ahodo pi 21st clinic odoba fam na watu sciatica yade no ase kumase wobo ase akra dometema kanso atakwa di kofodua enkokọ sunwa ni brekum wanchi tachima nkransa gozo de bisu dwabo so 21st clinic osinye minie 0540311311 0540311311 yan konye kopa bibi emfa ye minim yanum bibi fa ye minim efri se unum bibi efa minim a uminim na awo no eye kama eye mizo 5G meza ena mekanfo na mediama na anwumire o manfo dodo no a wanom mizo mango flavor no na wanom miss fruit no edi adanse ese emuda homoton eye kama pa na 5G meza no amanfo bi ewo galamse site chese adwumaten eso wonfaso de na emmom so wampanyoma bi amfa so am wapom de anyina gira so ade acha wanhwe ntimi ko adwuma eye 5G meza ena edi sa akagire mu no ema adehia o ye adwumaten enka galamse ene mazifo no wo bona de so no ade be che no obeti nyine hwan 5G meza beboa ye maame no mo atrase ache no office for trans che dia no 5G meza beboa yie pa aponto no ene abadinto no ene ayiyo no ye famizo ene 5G meza enkwase esevo eche ama manfo kra dia dance se ode esevo ahoho a efe ahomeka wom wo hwe se di konku no esitie no a efe yie papa wona wo prapra no kra che se ense da mawura emmawura kra efiri se ode ayi ne kan no a krono na atimi akoto ase ho na omo abobo ni nyina ano ayimizo ene 5G meza ena na dance die no ekosa no otewo etwediem tobi gu pabum ne supermarket nim na ton eteso emfaso wukọ ehwa overseas ya manager Daniel 21st clinic obema obi dosopo no a obenya bi ewo ho Beacon supermarket sister sewa ewo post office anomanje obenya bi ewo ho sa ena mama Esther Outcome Royal Ventures ewo Baptist University ebuakwa kone kotobi ubenya bi na de di ujuma PNC Ventures anamanyi taxi station no woni Charity Hospital Junction no eni di hwe nimu PNC wo twen yenko ne kotomizo ene 5G meza sa ena na Sachi Enterprise ewo Asafo Abinchi woni VIP car no car park no ene di hwe nimu yekotobi ne di edi ejuma yenko Eastern Region akasa kofodua na mekan kwaku ochre company limited abusu say chapo
ɛwɔ hɔ yɛfrɛ wɔ mo ɛwɔ ahomatrofo we so 0243329414 0243329414 yɛnkɔ poye mantamu kofodua yebenya biato na yede edi adwuma eye mizu 5G meza amanfo agiatum papa yenkɔ homa ne so na ye ne yafrefo eni ahwefo enso enkɔtwetwe enkomo kakra nansɛm ye tabiri edeto ya proso no akono ye papa 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 hello okay yey ayere lele eja tuato ofa mi hu de mi nyan fu abega na ye aponche ne wai Aba, nyame ya mo siada. Ena do papa gele just e go so ma ye no. Se me hu mo heavy ya. E bi na mi wa ki adu, agem ho bribe. Oh. Atapa no deka. You know, I do ma ye no. O fa radio station physical class ye ne ba wo. E just show krum ha. Ba ye ni abema na ni fu e yo ba yi. What the nan most of the one, almost nearly as much about the life. But then the same day, not again. But this is what the TV content and some of the morals of our uncle who have been the food market to one day. Okay. I mean, I'm going to say the case of the account. Although I'm international. My bank man on Lanka, seven bread that I did with the musician and Lanka. Now, many of us are not as you have many decades. I'll see them as people below a question anymore. I say, and kind of. Oh, somebody I never again. About the matter of your man, because the man won't come. You never found when the bank was something else. No, okay. Hello, baby, I'm free with you. Free. Mo before you answer mo pambo. Yenti wa pambo. The maximum making na Mr. Mo ba mo money number man why. Number 1. Mana hinasa. Aba Sara. Aba Sara Mr. Mo. Hey. Money number man number 1. Mana hinasa. Oh, kuku dru. Me sia kiki wa dante for me na. Ya bra office. Matias. Na mi sia o man mi ri nyina pa. Na mi sia o papa mo le ma pa. Na mi sia o mo ne. Okay, hello. Udin baby are free. Asem Mpe Alex. Because free tech. Alex yenti o. If I show them when they yami shamo pa. The way I'm with here, I'm a subi abane yami shamo. Sompa FM. And I made that man me doing answer. Mana ya de pa. Okay. Hello. Hello, Oforisuo. Yeah. Ma jesu obapa. Me panto, ma yo ni na mo ti won ni o trinity no. Nyame mo no nye yefunu wa no kuta kumapa. Oh yeah. That man na ya na me frɛ me ka ya no be so greedy. Eso so o mo nye yefunu. That ba we de me hu sa woni. Ti se ne we ti afa ne kura no. Eni bukuru ni ma no. No, Muna, Madoni being sure Busian. Oh, I'm putting no Busian, my junior man in training, but no, William Mrs. McLean and anything, and William, please, funking on the general fight to the red. Why, that. Amen. Hello. My just so Nipa. I sent him out this year, Java Party, Kumasia Tusu. Hey! Dova kwa chini. Lepata no nipa yele mudia. Eh. Ama na si aso ko kai na nsenso no to 29 kwa na nye. Ma so kwa no. Ai. Se ai election ne bebe nti o ma he da kwa ne se amamo no ma ko ti me ko kakra bi atara pampem. Enti gidi o ho so mbakwa akogu so. Ama guso woni mako ama mo ya ti mako ka kredi atara de kuma de asset credit tina na so kwai aben che na mo bra go ma so kwa so okay na bra go so kwa so na omo wona che fo metia mo mo to nka che mo fa ente na obo jare no cha no ye ni wi emom ete
oda yɛmfa wɔda ha na ɛka sɛ mede deɛ mɛka no sɛ abusua nso deɛ wontumi nyɛ abusua koraa deɛ kakra ɛwɔ abusua no wode ho mfa ma no na deɛ wɔ ɛyere nso no wɔmɔ nso mfa wote aseɛ because nipa no sɛ ɛde ne ɛwɔ nso mfiri abusua mu wote aseɛ ɛnti ne yɛsɛ yɛde kɔfitia mu no nti mo nso mɔwɔ di ne nsuro ɛne sɛ mbɛyɛ biribiara na biribiara yɛ kama okay hello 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 baby afrefre udin Rasa makasafe washum ukasafre Rasa makasafe tek okay makasafe tek de mana yo no maya de pa okay hello makasafe ukasafre tafo yentio yo bacha wote ni kanyina hene je abanu kura kuma ide kanyina hene je ni onshana de nyi shana okay hello only akatwana gas oven ya de to pan no no abase ke adu gas oven papa kajema chief on se wa muntu to oven kwante no makohwehwe o so police station at here on a kid do okay the traffic for you abedwa for jo so no cremo we share program as the mama come from yemu pa na no cremo be so abusia na ba ni so mama come from yemu ne pa when we say penifo mo vegetable na mo di atwa ya masumbiaba na so for the so because 7 and 8 okay na ke yase chira so be fasting mate ho asem enemo kese me etira program no kra no se de o here esi ye no ha kra be dem de program okay because se de ba ne sa no but you never did it every day, so that the same perform on the and then mama makuma because Ricky makom. Yes, wow. Yamishramo. What's your job? Okay. Hello? Hello? Baby, my millionaire now. Is that that deal? I'm Brani Yenti or Bapa. The cassette request. Yentio, mame. Mr. Amen. A man who's in a trouble. Nanameka, the moment at the Pasana, or Market actually. Young planning or mother count no more. Okay, Binim or Chnasem. Hello. We. Hello. Udin baby afrefre. Me friend kuna do me kasa free aka. Me ofa ase ne akola no. Dia he. Me ofa ase ne akola no. Kola bay. Me kwaku. Boy no. Yeah, boy no me ofa ase. Okay. Na edikan me din silabema oba no mari mienu na ebusia panyini. Ya ena muanga sabejafo na misira mupa na oba no pokura na panyini no nke ya dia kora na koto adwumam o maji na oba no ka se nka kora no emetene fio na ena nse na ensem na se na omudi aba ho ni ntino ena ye so okay yen twen kakransa na yen kansem ni nti wia na jese ye hu kwan be de be fa so etino oba no e ma ni mienu nyame hiro mu because say ya na ye de ye pe no e japade en fa nko be dia then ye sedi de oye na de mpokra de eja ho no no sedi sa so ne nyina so be de ye be ja ho no makro ye ba na dwadi eti mesre mu pa mesre ma ne pa se o mene me wo fa so ne be de e be tena so ntiem
wanchi emphasize ma pia nyankopon pokura be de ebe nam abofra no so anase enkola no so sedi ayede ateja ma mefo no enam asasem we so sene obia bompae ema oba panyini se obawo no ni dinami di nyame eye nsenkyerani bebre we kurampo de eye miracle ketwa woni nsem oh yeah elwade ebe nam so amana ayede awo Inti nyamishira umupa nyamishira umu. Okay. Hello. Udin baby afrefre. Why Black Moses Lee Kasafiro Aboagye. I know Achiake do amame. Okay. Oh say Mr. Bibi say fan of first program we say by Friday enya mene pa na mo ho assembly ne bobre. Na wacha assembly ba ko ye tell say be man na wo se ho no ba panyin no. One here, me mammy, bit my influence. No, so now you're about them opinion. You say, more friend or no son come, no more car, someone a senator, or no so Tabinakuma, senator one for that and the Babamano, or no so a chain, one quaid be a Patamatan Tia one. Okay. Hello, mirror of Osei. Yay. Yo, me pato Midiane Brahima. I drove for Sashi. I drove for Academia West. Na didi kan ya so nyankopon hira wo no obadwafo manka amen po amen nura te se ene ni dia sama akoma so titi na mo sha se na bi de sembre ni hu de menka na hu de mensie na nura bi didi kan owura na oso daye e de atide de baye no nyankopon hira na na afefo idara e kesi oso daye pa na o de se atide kesi e de ba o ma oni monyamfo Blessed Foster no Blessed Foster. Wo yo du pon kase ayete na se ejem frɛ no. Nyakopon so no se wa yu futa braba nyakopon so na se fo nyina wo Yesu Kristo di mu. Na me ko ma se no so. Na mi wura ni pato. E ma na omo wo nche no, pato omo ye demfo. Ba ko ye bruni. Aha na ba ko ye de ni. Na ba ko ya santini. Nyakopon so mo se brani ma se mi so mo. Nyame so wo bibi. She enka no in se se ina no se fo. Ina no mental for no na kasa na komuto no kasa na se bruni ni asanti ni pa wotu makasa dem fast e ma no also Bible say ya no edisira no si akopɔ so disira ko so bia se nyame nso mo enti ebusia kwen so a ono so di kasa le bai no so ni akopɔ so no no fosuo so be kaya kokɔ asem bi bai papa bi ebusia kwen bi si gira se on tene papa we no mo so nyame sum ni nyame so no mu oyo bi anko no po be signa se nunu na wudi anko be ona ka se be hwe no wa fe japade no o so de na ka se na da je de kokko so na de ade eti papa na ho no nyankopon hia no no se mu a mo ho ina wo Yesu Kristo de mo bra yi mani amen hello good evening ma Jesu oba pa ba bi afrefre wudi e ba cha me di flish an ka se se akukuko yeti o fili Oforisuo ye Another Messumania. Osei. Another Messumania will be. And Unyanda. Messumania will be Messumai Kasasubi. Oh, Kasasubi, why is Rande? The Topa, yeah, one of someone, Messumania, yeah. Okay, Don Papa. Hey, I don't hear Hibia. You have a coffee, you have a poor coffee. I'm not for Kaboma. No, we say, Obiti. That means drama. That means drama. You will do my farm over. That means drama. Make drama. Oh, by any ache. By any ache. I wonder what my carry over door. Hello. Really? Penny Pama Jones who did baby a free. Evato, make a free, look at every bravo. Yenti o Penny Pa. Evato, a claro, no passa. Bra fu crobeso. Techimentia. Wana, Madame for Kamana Boating free. Black tea or your person. My volume no over TV and I'm manning from. Manning from Yenti. Never saw a very no pacifier. Okay. Kwakuru, eh, o ma me ne di me mati.
Okay. Yeah, man, that means you and I'm on to a motuno. Now, then better mechanism. Obi frɛ no ɔka asɛm bi sɛ yɛntu akwaa no fo sɛ akwaa no maame no sɛ ɔdi saa so wɔ kora akwaa maame no ɔni akyirɛ bi mene berɛ panyin ɔne ɛna akwa no ti saa nama nti wɔsi saa adwe no mfi akwaa no tumi sɛ ɔmaame bɛkeka biribi akyerɛ akwaa no bɛsi a ɛyɛ futu because ɛnyɛ ɛwɛ sɛ asomdwe bɛba na asomdwe so aba okay hello Auntie Mini ɛfrɛ Musa sukuru kwada so. Oh, ɛnɛ deɛ antimi na ne no biti me. Agya Musa yɛnkɔ yɛnim. Yo, beta masipa ba yi na me fra me nyamo. Oh, ɛnɛ deɛ wanya. Ma nyamba bi me dan ran me sa kwada ho. Me cha woni obagye fo nyina. Okay. Kaka na be wotia. Ya ne do ya me de. Kai, Agya Musa. Osofo no omo de ya na ada no omo ya no hasofo sa nwanwo da bia ba hasofo sa we media ko na osofo de won ha omo no won osofo no no nya dini omo no no dini ke osofo oh papa ya mo fa hokati ya kwa mamo inshallah ya mo fa hokati ya kwa mamo okay ya mo chere mana omunyina yo mono ba ko no mbaksa ho esi ma samna eti ya mo fa ko ta pa mo okay de wanya ba no de mo inu wi a mo fa no mama no okay yenhwe Agya Musa number no Agya Musa gina so enko Agya Musa gina so ugina so gina so gina so na yenhwe o number no no okay you okay yo hello Maje so last call baby a free within. Yenti opani. Madam Manasi, that's on Commandant Acro. Tatu, and that's a acre. Nothing more than an insufficient. Actually, Dunquao. Yeguso pa. Bema na frɛ yeguso pa also kan kyerɛ no ma kan ba bi ofri ba edunkwa ɛyɛ akosɛm kɛseɛ pa nti yɛde feedback bɛbrɛ mo kama pa okay ne yɛde ofrɛ no nyinaa besie ɛma no yɛbɛda o ma se kwa soronko so efiri sɛ ɔmama nyoma atwatia na abusuafoɔ no so no yɛbɛhyia ofitiem na yɛatoa so afiri hɔ abrotia so be my yankenka Facebook messages ni kakra na yen sorry so na Abbas Zakari ono so show ye love or chair or do e wa hasenum ye dase papa yes so na Asali George Yaw so the about so my nyina ya dwo the free ya great kabula so Mr. Asari Construction was say dwumedie we say tete ya na se adesua dwumedie pent no so nyankopon se won hwa ye nyina amen osika brantia so my nyina ya dwo na so mo adwo hwe efre ya shaiman ya any total filling station no opposite hwa eno no so the free get to that me so my nyina ya dwo hwe ya the free asante mampom ya je Osei Aburu so na adwoa palin ono so ye adwumaso nyankopon enhwa ye nyina amen sanso na ye nua Henna Emmanuel so hwe free bibie ni ha was say well done Oforisuo be ma no abedwafo nyakopon enkoso enham Charlotte free so Oforisuo nyakopon enhwa wo pa was say why ade wo bo adwumaso na Kwame Owusu Thomas and so say Sompa best among all ono so ne de eno no yemfa ye no say Kwame so hwe fra santemampon new damai or say enkoso enye adwumaden abusia ye bre no aye binti no shaibu so de buy wo YouTube ho ono so say ye adwuma so John ye bo ase ochia ye nyina oba papia kobi wo se de nyankopon timi enye no enya de exist ana se wo ho nti no woda ye nyina ya se wo Yesu din mu sanso Benedicta enso say madam ye da se papa ye so ye da se awusiafo Asem Mpe Nipa dwumadiefo wo person ne ye twetwe nkomo fa wo ha wa mane ana se bia nkitahudie bia wo person ne ye dia Yamano 0205468832
883287 0546 883287 and 0243 58 another 5878 0243 58 5878 and now 0552 0955 93 0552 0955 93. Yes, sorry, so akaka krebi anyom papa krache wa pia ha. Yeah, for happy birthday and confirm on my hine eduba for Prince. Way if you papa budget bob ya no what budget bob ventures what enkranz on so fa Sompa near grow crack menyanti akra so so ya sene was Sompa 90.7 what enkranz edwume dia hodo ne munti no budget bo ye ray ase yemfa happy birthday ya nyakopon enshra tenten ne enshra boso eka ho ne kwatenten ya hoden ne apomuden ewo mu ma ono akasa ne ba oman hene eduba for Prince Osei school Grace Life International School ye no enkranza was do papa ye was nya me pasa onko so ama onyansa adwene nim de hunu mu esi ase na obra kwantuo ya waba mu yi obetimi de abo na watimi akwa wani onyam no erade entonko so anfa bi nka ho no tutu anamo esi bia ekon erade enhwa so wa abra wo ho ma asem onya wo chem ene wo katabo yenso yase ya ma happy birthday wo so ma hina mpa nyankopon ma onye nimonyamfo enye nkonimdifo ewe Yesu dimunti emiofo so bema yen sorry soe. Okay, ya sorry akono na pk enye heja no na the World Prayer Ministry omo Tech Botanical Gardens eho na omo bompaye eyimpaye ennompaye na sofu penia wodi enkan ene Apostle Alese Champon dodo no afeno achi ono na sabre oye kandi for Emma the World Prayer Ministry Tech Botanical Gardens Kwame Nkrumah Suapomwo wo kwa yebrentuo num na obompaye na baby a bompaye no dru baby a unya baby a hoye din sa no a Nyankopon etie mpaebo ni papa na chidifo no so aye krado